Case number one. Ɛkoyɛ bɛma Julia du fie, Ama du fie, Esther Kwadu, Hwan na wabɔ ne konadu, Mɛkoyɛ kyerewaa, Kɔɔ. Ɔda in ahemfie. Ɛhe na mofiri baeɛ? Mpakyɛw mefiri Adwaase. Michael kyerɛ ɔno nso wɔ Adwaase hɔ. Ɔbaahema nso firi. Nso firi Accra. Asɛm yɛ mu. Madam, wobɛba sister, wobɛba bɛtra ase abɛtra ase, wontra ase a, kɔgyina bɔ kɔtra abɔnten. Ah, ɛno ɛne sɛ baage no a sister wasa no, yɛgye to adeɛ na bɛsie. Asɛ sɛ bi wotɔn wii. Ɛ wobɛ TV so ne ɛnte sɛ sɛ wokɔ ɔmo deɛ. Ɛsɛ wansam. Ɔba pa. Woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible kura abibifo kosua kasa prɛko hyena abene bodua apɛ deɛ he. Kɔ he asɔre? Ma wano so. Wokɔ he asɔre? ICGC. Ɛne ne sɛ bɔ full name. Dufie Juliet. Dabi wasɔre ne din no. International Central Gospel Church. Okay, sɛ mo de aborɔfo mo kyea sɛn? Mo ni nkyia. Mɛnso wo tabla asɔre mu ni nkyia. Bɔ odin ɛ. Ɛsɛ wo ada. Bɔ odin ɛyɛ me. Pakyɛ ɛyɛ me Juliet Dufie. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni torɔ. Menni ntorɔ. Onyame boa me. Fa ma wo sister. Sister, wo nso wokɔ he asɔre? Pakyɛ mekɔ Cranfield. Ɛdeɛn? Cranfield. Cranfell. Ɛno nso asɔre ɛno wɔ asɔre sie. Asɔre no fa yi. Mi wɔ titirefu. Asɔre wasɔre ndi ni wɔ asɔre no wɔ titirefu. Ɛhɔ nso na mi ɛyɛ me. Ɛyɛ me Akuya Bema. Nsa da Bible so. Me nsa da Bible so. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Menni torɔ. Menni torɔ. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Onyame Fama yi Rasta woman. Ɔba pa akɔ yɛ asɔre. Mpakyɛ mekɔ divine divine church. Bɔ odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me Amadu fie. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Hwan na ɛbɛkasa first? Mpakyɛ me. Ɔba pa kasa. Mepakyɛ sɛ mewɔ station ha a na mano asɛm ansa me maame ne Akua Kyerewaa. Wo maame ɔwo wo? Me maame nua. Okay. Me maame ne Akua Kyerewaa. Ɛnsɛ mfisa asɛm asɛm no a ɔtɔn yɛ no. Wame anhu dodoɔ a Sika ɛkɔɔ mu. Sika ɛkɔɔ mu. Ɛno ara ne so ɔfrɛɛ yɛ sɛ mommra na mekaa sɛ maame meyɛ adeɛ ɔse aa wodeɛ womma agya mo a moma bia monyae. Nti yɛkɔduru hɔnom no ne yɛhyia me bla Peter ɛna John ne yɛkɔwuraa dan mu ɔse adeɛ no a metɔn yɛ no sei ni. Nti ɛbɔɔ me bo mantumi anka hwee. Na me deɛ menim sɛ. Aboterɛ wo no wo deɛn ne eh, maame Akua Kyerewaa no? Me maame. Wo maame nua no no? Mpakyɛ ae. Nti wo maame nso aka baabi? Mepakyɛ ae. Okay, nti maame nuanom no a ɔmo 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 aka baabi no ɔde maa ne mma. Nyɛ Ah, saa? mepakyɛ ae. Nti yɛmfa no sɛ wokɔ gyina wo maame anan mu. Mepakyɛ ae. Wo ne wo nua no. Me ne me nua no. Okay, ɔmaa mo sɛn? Mepakyɛ anuanom no ɔmaa yɛ 3 billion. Moyɛ sɛn? Yɛyɛ four, nka ne yɛyɛ five deɛ no baako awu nti yɛde ne mma no agyina. Okay, nti mo na ɔmaa mo 3 billion. Ɔmaa yɛ 3 Ɛna billion. mo kyɛ obi anya asɛn? Yɛkyɛe obiara nyaa 700 million, 700 million. Okay. Na nka na ɛbɛboro saa. Nso wɔn ka, me maame no ka kyerɛɛ sɛ me blɛ Peter no ɔno na abrɛ ho. Ɛnam sɛ wɔn anka me anhu sika dodoɔ a yɛanya no nti no, ɔno na abrɛ ho nti no, obiara nte ne sika no so. Nsɛ nka ebenya 750 million. Obiara nte so 50 million, 50 million mfa ma, mfa ma me brɛ Peter no. Nti ɔsan tetee mo deɛ no so. Ɛne ɛsan tetee so de maa no, ɛne ɛsan tetee so de maa me maame. Ei! Mo maa Peter ne bi no, maame Akua Kyerewaa ne san gyee ne bi Nso yɛtetee obiara deɛ, na kyerɛ sɛ nka sɛ obiara bɛnya 800 million saa, ahaa, ɛna ɔmaa yɛtetee so, nti obiara deɛ 100 million, me ne me nuanom no, ɛna yɛtetee na yɛde maa Peter. Ok, nti deɛn na asi? Enti yɛ deɛ yɛdeɛ yɛnim sɛ n'akoma mu fitaa na wayɛ awie. Enti yɛnenam mframa mu ara na yɛtetete yɛse yɛse, na mese daabi, na me ne me nuanom nyinaa yɛbɛbom ne aba ha. Enti sɛ wo Peter no a woyɛ nua no a yɛyɛ agyanka no, sɛ wo woannwene yɛn ho a, wo nua Nana Akua na mekasa yi. Mese ɛnnɛ, kwan a mofaa so a motɔn adeɛ no a obiara nte hwee no, sika a ɛbɛdi mo hɔ nyinaa, ɛnnɛ yɛretwɛn mo ha, mommra mmɛka na momfa yɛn sika mma yɛn. Sɛ wo woannwene me ho a, me nso mennwene wo ho. Meda ase. Ɔbaa pa, yɛntie o. Yo, mampakyɛw, eh, mewɔ Accra ɛna me maame no frɛ me sɛ watɔn fie. Nti wo nua ni? Mpakyɛw dɛ, me nua na. Yɛn Wo nso, nyinaa yɛ, ah, wo nso, wei nso maame nua ka ho. mpakyɛw. Nti wei mu nyinaa akɔyɛ niwa ama niwa ama. Wei na edi. Mmerewafoɔ no a wɔn awu no, wɔn yɛ sɛn? Sɛn na awu aka Akua Be, ɛma Akua Bema yi? Aka Akua Kyerewaa no. Akua Kyerewaa yi. Tere na awu. Tere na awu nti yɛmfa no sɛ tere no ɛma ni. Ɛna Peter no nso maame baako. Peter no yɛ me me nua. Ah, ɛna woanwene mo mo ho. Nti John nso yɛ maame baako baako. Ɛnso ba. Kasa ba pa. Mpakyɛw me ɔhɔ na me huu me maame no kɔɔ ɛna ɔse me mmra no watɔn asaase me mmra na me mɛgye me deɛ no wafrɛ me sister panyin nso sɛ ɔno nso mmra ɛna me se yoo nti adeɛ kyeeɛ no ɛna me kɔɔyɛ nti me kɔɔyɛ no ɛna ɔse me sister wei mmaeɛ nti me ntwɛn ma no mmra nti me twɛn no ana ɔbaeɛ na ɔde yɛ kɔɔ dɛm ɛna ɔyii polythene pie sɛ asaase no ɔtɔn yɛ ne sika no nie nti na ɛyɛ 3 billion ɛna ɔse yɛnkyɛ ɛna me se 3 wɔ Benin ɛna 2 wɔ Ghana nti ɔnkyɛ na yɛmfa ɔmo deɛ nyinaa nkɔma ɔmo ɛna ɔse o yɛmfa yɛ deɛ no nka no ho na ɔnsi dan na ɔsi wie a wayi ama yɛn ɛna yɛse o daabi yɛntumi nyɛ saa. Ɔde si dan na owie a wayɛ dɛn? Wayi baako. Wayi dan baako ama yɛn. Ei Awurade ei yoo kasa yi. Ɛna mese mempene ɛndeɛ yɛntumi nyɛ saa. Ɔmfa yɛsi momfa mo sika ma mo. Nti yɛkaa saa wieeɛ no ɛna ɔse ɛneɛ sika no nie monsom ɛ. Nti hɔ ara na yɛkyekyɛeɛ nti yɛkyɛeɛ obiara nyaa 60,000 obiara 60,000 60,000 yɛyɛ five nti yɛkaa 60 wɔ akyire ɛna ɔse o nkwadaa no a wɔdii kan ba bɛgye wɔn deɛ no wɔatete bi ama no nti yɛn nso yɛntete bi ma no na ne ba baako bi nso wɔ hɔ a wasi dan wɔ efie hɔ nti ɔno nso yɛbubu ne dan gu kwa nti yɛnsan tete sika mfa mma ne ba no na wɔn a wɔbɛgye wɔn sika nyinaa yɛ bi nti yɛn nso yɛnyɛ bi nti hɔ na okay mesi yoo nti ɔno ne deɛ no mese mempene nti ɛkyɛɛ mu mmienu ɛne yɛde maa no ahaa nti sika ɔde maa yɛ nyinaa yɛ 3 billion nti me nso metee ɛwɔ ɛɛ internet so mehuiɛ ɛna mefrɛ me sister ɛna mese a mehu yɛ maame wɔ eh, TV so. Nti me frɛ no na ɔsɛ ɔmo ɔmo te ho hwee. Ɛna me de link ne sɛndee wɔn. Nti ɔmo hwɛ wieɛ no, ɛna ɔmo se yɛbɛyɛ no dɛn? Ɛna me se ɔmo ntu ho anamon. Nti ɛnɛ ne 3 days a sɛ mewɔ hɔ na me bra John ɛfrɛ me sɛ asɛm no ɔde reba ha. Na sei ne sei na ɔno nso otuu kwan ɔbɛɛ wabɛte nti ɔde reba. Ɛna ɔfrɛɛ na me se o Accra na mewɔ nti wo deɛ di kan ne me sister na ɔmo wɔ Kumasi no. Montu ho anammɔn. Nti ɔno baeɛ akyi no, afei yɛfrɛ no a ɔmfa. Nnora mefrɛ me bra no asa Ma John no, ɔmfa. Nti ɛno na ɛma me nso anwummerɛ no mesii mu na mebɛduru hɔ ahomakye no sɛ yɛbɛtie deɛ asi nti deɛ ɛwɔ hɔ biara me sika na mebɛgye. IBG wei momfrɛ John no ma yɛn. Momfrɛ John no na yɛne no nkasa. Ɔbaa pa, wo nso ɛdeɛn na wonim wɔ asɛm no mu? Ɛyɛ asɛm o. Eh, me deɛ mewɔ Kumasi deɛ, yɛ maame ne kyerewa no. Me deɛ mewɔ Pistia. Nti mewɔ hɔ a na maame no frɛɛ me. Nti ɔfrɛɛ me na ɔse ha, wɔn atɔn asase no wie nti, me bɔ mmɔden ara sɛ me mmla na mbɛgye me deɛ na wei mu nso abɛgye wɔn deɛ. Na me sɛ me deɛ yoo. Nti ɛno koraa deɛ mamma bɛyɛ one week ɛna me baa. Nti me baa na me sista no nso aba. Nti ɔde to yɛn anim no na ɔse saa na ɛteɛ deɛ a, yɛnkɔ dan mu. Nti sika no a ɔde maa yɛn no, ne yɛn ani nsɔ. Yɛn ani nsɔ sika no. Nti ɔkyɛ sika no ma yɛwie no, na ɔse, sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, yɛmfa sika yɛyɛ deɛ no, yɛmfa nka ɔno ne deɛ no ho, na ɔnkɔpɛ asase. Yɛn nyinaa, anuafoɔ no nyinaa, ɔnkɔpɛ asase Na baabi no. a maame no ne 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 age adu no, ɔde sika a yɛ dɛ a ɔfom sika. Ei! Maame no asɛm no deɛ wodwen ho a, kasa yi. Nti hɔ a na me nua no se wɔn deɛ wɔn mpene ɛna Beninfoɔ no nso so wɔn mpene ɛna wɔn gye wɔn deɛ na aka me deɛ. Wei ne yɛfrɛ no aberewa mafia papapapapa. Nti hɔ a na ɔse menfa me me deɛ no nka ho, me nso me me nso mewɔ mma wɔ hɔ, menfa me deɛ no nka ho na ɔnsi na ɔma me kuku baako. Na ase Nti daabi. hɔ a na mese daabi ɛna megye me sika. Megye me sika na me sista baako kyerɛ me sɛ mefa nkɔto baabi a ɔno Kama ɔde ne sika wu. ɛna yɛde kɔto bank. Nti mewɔ hɔ a na me bra John frɛ me sɛ eh, seesei na asi nti memmra. Nti mebɛduu ha Friday. Nti Friday no afei deɛ mefrɛ me bra yi a ɔmfa. Nti ɛno na sɛ. John deɛ ɔhwɛ a ɔne maame kwesei no maame no ɛm sɛ maame no ate ne deɛ ama no na ne wofrɛ no a ɔmpɛ ane John no. Mepaakyɛw eh, moma eh, difoɔ daa no ne hwan na ɛkɔɔɛ na mo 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 yɛntie deɛ ɛkɔsiiɛ mpamkyɛw moma ɔma akonnwa sista wo deɛ tena mfimfini hɔ na wentra na wentra mm. na asase no deɛ ɔhwɛ ɔtɔn no eh, tɛtɛ billion saa na ɛwɔ mu ɛna wa ɛna ɔde. So ɔbɛtena TV so no, ɔse 21 bi eh, 21. Akyire ɔno bɛbɔ ɔmo ma amaneɛ sɛ ɔtɔn ne 21. Ɛna ɔbɛtena TV so so ɔtɔn ne 26. Tie yɛ kɔ wura mu na ehu sɛ ɔtɔn ne 30. 30 billion. Difo. My lady, wadawuro ma eburu. Menkɔ ahoma no so. Yo. Hello. Yeah, mama. Ẹja John. Yes, ma. Maakye ɛ. Yeah, I know, mama. Mepaakyɛw, daa no ɛm sɛ wo na wobaa ha no meboa. Mepaakyɛw ɛ. Na adɛn na wode asɛm aba na yɛtu anammɔn na afei afei wopɛ sɛ wosan adane wo ho ani asɛ maame no sɛ wo ne maame no akɔkasa ɛna ɔde wo deɛ ama wo akyire o ɔnsɛ adeɛ a woyɛ woanyɛ ade. Wode asɛm no baeɛ, yɛadi akyire ɛreko ntɔkwa ma wo. Seesei wopɛ sɛ wosan wo no, wodane wo ho. Na kyɛ sɛ woma yɛn koraa no yɛyɛ look stupid. Adeɛ a woyɛɛ no ɛyɛ? Bra John. Mensan nkaa sika maa na deɛ ɛtie nie, mebaa hɔnom seesei a yɛafrɛ me sɛ maba hɔ anɔpa yi o, ɛne yɛafrɛ me adwuma mu na masan aba adwuma mu. Ahe na yɛafrɛ wo ana wasan aba adwuma mu? Ae, wɔn afrɛ me adwuma mu. Me boss afrɛ me adwuma mu seesei a na masan akɔ hɔ. Seesei maame no, ɔse sika no, wagye atum sɛ wɔtɔn boroe. Da no a mokɔɔeɛ no, ɔse wɔtɔn boroe anaasɛ ɔgyina baabi ɔgyina sɛ ɔtɔn no 21 billion. Ɔka nokorɛ sɛ ɔtɔn boro saa mama. Ɔtɔn ne sɛn? Ɔtɔn ne 26 ɛna ɔde 21 bɛyɛ nkonta. Na kyerɛ sɛ ɔte 5 billion siei. Eti ɔse saa 5 billion no ɔde yɛɛ dɛn? Ɛno deɛ ɔnkae but nnora yɛkɔɔ Mpanimfoɔ no frɛ no maa efie na ɔne yɛ kasaeɛ nti ɔse wagye atom sɛ ɔde sika no bɛma yɛn. Ɛno na mebaeɛ a anka me ne odiyifoɔ mobɛka ho asɛm a wɔfrɛɛ me adwuma mu but ma Afei deɛ wagye atom sɛ ɔde 5 billion no bɛba. Mepaakyɛw ae ɔse ɔde Ei bɛma yɛn. ei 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 meka mmaa bi asɛm maame abasiriwa womfa asɛm wei nsusu ne da wabɛtena TV so resu asi ne tiri ase sɛ ne pressure duru 170 million. Azaa baabi a waduru a wobɛwu a ka wokura baaboro. No wonder sɛ na ne ba bi ampɛ sɛ obɛdi n'akyi. Wɔn nim yɛ maame. Yɛ obra John, eti wanhyɛ da pɔte a ɔde sika no bɛma mo. Ɔse Nyame yɛ adom a bosome nkɔ na wieɛ ɔde bɛma yɛn nti waka ama ntease ayɛ adwuma nti me koraa na mefrɛ me nua mmaɛ sɛ nka ɔse yɛmmrɛ fie na ɔnyɛ nti ɔse ɔde bɛma yɛn nti Yoo meyɛ ɛneɛ. waka ama yɛne mpaninfoɔ atena ase ate aka ama ntease ayɛ adwuma. Ɛneɛ yɛnhwɛ yɛnhwɛ nkosi berɛ a wahyɛ no. Mepakyɛw aane. Deɛ ɛbɛsi biara mom yɛnte. Mepakyɛw mate maame. Meda wo ase o, meda wo ase pii. Mo na mo kɔɔɛ. My lady, eh, Nyame yɛ adom, ɛnura yɛ kɔɔ hɔ. Ah. Sɛ asɛm yi bɛyɛ yɛakɔ mprenu no no. Nti nka mmaa yi deɛ bɛka ho mmiɛnsa ama yɛasan akɔ. Na my lady yɛkɔduru nnura no, maame yi hyɛ adwaeɛ a ɔredware. Na atwa kyerɛ wa. Ɔredware dendenden nti asɛ adagyeɛ nim na. Ɔɔkum. Ana my lady. Ɔsɔ okun po a mɛka sɛ bi a ne kun na obi a ɔdaadaa no ama no agye My lady sika. ɔna ɛda so no. Ah, m'akua. Aha, nnura no yɛkɔdu yɛ no. Nti yɛtena ase ne yɛka kyerɛ no sɛ maame wada Na Roma. wɔnim kasa de wɔ Hey! bɛyɛ. Na ne ɔdɛ. My Na ne lady. ɔdɛ maame. Nnura ne ho woso kyɛkyɛkyɛkyɛ. Difoɔ se maame mɛpagya wo ameɛ de wakɔfo kaa no o. Ma memfrɛ me ba wei ne yɛkɔɔ wɔ yɛ bɛɛ 20. Na my lady hwɛ ewiase bɔne bɛkum bɔnefoɔ. Maame yi antrae baako koraa, wanyɛ mbaatanyɔ. Wo nuanom awu. Na mese nka ɔbɛkɔ nsamantoa maame wei. Paa. Nka nsamanfoɔ ba abɛfrɛ no. Na, na, Malady, Ayoo. Malady, so wɔn anhunahuna no koraa na nka wɔn nni hɔ. Ɔn sɛ ɔbɛtra TV so nea na wasi ne tiri ase. Afei n'anim pagya a yɛ a ɔbɔ sika nwia no ɔsɛ, mm, ayɛ mistake. Malady, me mɛputu maame no sɛ meka kyerɛ no sɛ 26 no koraa ɛboro. Me my lady me se yɛ ka kyerɛ no yɛ dɛn no yɛbɛkɔ yɛbɛkɔ nananom hɔ soso ɛboro 26 no. Ase sese deɛ deɛ ɛka kɔn deɛ mi sɛ 30. 30 ɛbɛsi point nti maame wɔ yi ma mo ntra se na yɛ maame wanwene mo ho sɛ nti my lady yɛkɔ yɛ ne nsɛm a ɔka nyina nsɛ baabi asɛm no akɔduru ɔsrɛ yɛ yi ɔsrɛ yɛ Yɛmma nneɛma nyɛ bɔkɔɔ mma yɛn na ɛɛ ne mma no ne mma no wɔn no wɔn bɛkasa. Ne nti adeɛ a ne mma yɛ wɔn te so awu wɔn bɛba. Ɔn no ɔno no nneɛma a wɔyɛ no ɔsɛ kɛsɛ nti ne mma nte so awu a ɔbɛ wɔn bɛba. Nti maa lady yɛkɔduru maame no baabi a ɔde faeɛ no wɔatumi apiapia de akɔduru kuro no wura anim. Ɛma ɔmo na ami sɛ ɔmo afrɛ asɛm no a Ɔmo ɔmo bɛka. ɛka ho asɛm no. Nti my lady saa na asɛm no te. Yoo wahyɛ nnɛ da yi deɛ sɛ ɛnden deɛ sɛ ɛwɔ akyiri nso ɛdi Ae akyi. nokwasɛm my Yoo lady odifoɔ. Wɔyɛ wicked maame tirim ɔdene na na ɔyɛ sa koraa ma me buttons koraa tee sɛdeɛ na ɔmde bɛtena wɔ anim no ɔhu sɛ nipa deɛ ma no koraa nyɛ adwuma Wanyini. wanyini Ɛno ho asɛm na yɛka yi o. Ɛnokwasɛm. Ɔn sɛ adeɛ a ɔyɛ sɛ ɔbɛkata so atu agu. My ladies as me se Ɛna atu baabi a agu. Nyankopɔn de waduru no obi ntumi ntwe wo nsan Ɛna because atu nimdeɛ no agu. kura wo hwɛ deɛ maame Adeɛ ayɛ a ɔsɛ ɔde sie no. me se no ɔhyɛ adwaeɛ Ɔkɔ pakyaa. Awurade Wakyi my lady gu hɔ. me se no ɔhyɛ adwaeɛ ɔte sɛ ɛba pɛ me se ɔhyɛ adwaeɛ bɛ tɛtɛ me se madam Ne yam tu. Onya nwie. Ɛna yɛn nso yɛakɔfa bench ni atena ase. ɛnam sɛ wotwi mu tan wobɛfo kaa ne nnɛ Wotee wodeɛ. wodeɛ ka wodeɛ ka nana abrampa sesa nneɛma no gum Mete sesa gum ni. sesa nneɛma no gum Na ɔtɔn deɛ. ɔtɔ nyadoa mako ade spices Mɔmɔne nyinaa abodwabodwa ɔtɔn bi. mɔne Mɔmɔne. Na ɔde sika yɛ. wodeɛ sie maame no tirim ɔdene maame tirim ɔden Sɛ sɛ nkɔde ma ɔno ara ne ma mpo anka nyɛ me ya. nipa baako koraa soso nhyɛ da nkɔ yie Ɛno a ɛkɔ sika yɛ ne bi ba boa no no ɔbo papapapa. Ɔbɛrima. sika bi Bɛrima. fa bi boa no Waboro sɛ sram Aka yi. sika si wɔ fie ɛna ɔma nyinaa Ɔmfa ma no. wɔfa ma wɔ Ne mu tirim ɔden. na wowu ɔhɔ ne bɛfa ɔho Ketewa na ɔka yɛn ho no koraa no saa 700 no wɔkɔtɔ wɔtɔ half plot ɔtɔ no sɛ 500 owie 20 ɔde fa anwea fa yi ka aka. eti ma lady Ɔne ɔde to aso. maame kyerɛ waa kɛse bi lai la wakubad ɛnu a ɛ video ni ni Ɛna ogyina ne store. wogyina hɔ nyinaa ne wadwom so gono maame panyin mi na meka kyerɛ hɔ mi na ne mi gya ne nkyɛn mi nfa nneɛma nsie Ne ho gu so ɔho tete. nneɛma a woyɛ na no ɔdene ɛtirim ɔdene adwembɔ ne ekuta maame ano ɔden na n'ano so ɔdɛ ma lady de wuyi obesi kasa akyerɛ wɔ no Hyɛ. nyame anya adum abɛkɔ sika na ekuta wo no yɛn ni figures nyinaa o ne wɔtɔ asase no yɛn na di nkɔmɔ waka figures akyerɛ yɛn eti yɛ hodoɔ Eti deɛ ɔtɔ asase. yɛ yɛ hodoɔ Adamfo. yɛ deɛ na ka kyerɛ wo Difo adamfo. wɔbɛbɛ afidie so Waka deɛ ɛwɔ mu wɔtu nyinaa wɔtu wɔtu pere wɔbɛbɛ afidie so eti mɛnyi wadwen sɛ wodi nneɛma esie ɛna ma lady ɔhene no yɛde ndi esie nana abɛn mu nnua nana wadawuro ma ma maame nresi sika ni ma nkɔdaa no Nyɛ sɛ ɔbɛgu. anyɛ sɛ ɔbɛgu ɔnim ase because yɛwɔ ho video ha ɔde osika dodoɔ ɔde ma wɔn nyinaa no ɛwɔ yɛ hɔ Ebi kura ɔboa nyɛ saa na ɔde ama. sa pɛpɛɛpɛ Ɛnso ɔde nana ndi ta. eti ɛsrɛ ka kyerɛ no anyɛ saa deɛ a asɛm mu ɛbɛtɔ mframa mu a ɛbɛduru yɛwura hɔ ɔte kɔkɔ soɔ na sɛ ɛduru yɛwura so a ɔbɛfrɛ wo ɛbɛha wo ɛbɛsoma woasɔre akonnwa so na maame kyere wo a ɔte wo deɛ Na obi a nnipa waba bɔne program so ama yɛafrɛ Victor ama na abɛyi sika twitwi deɛ sei. Ne kwasɛm. Yɛ hɔ a na wafrɛ so asɛn ne me 500 cedis. Me me ɛna me sɛ me maame na sɛ daa no aba a na aso yale fa kɔtɛ duro. 500 cedis. Ne kwasɛm. Ɔkyena wakɔgyina baabi sɛ mama ɔmu sika. Nine. Maame wei. Tama wɔte ne nyinaa na kɔɔso nko ano ɔyɛ. Ɔfrɛ kɔɔso. Ɔfrɛ wei no ɔfrɛ wei na ma lady hwɛ ewiase nipa oyɛ adeɛ ahwɛ yie. Saa mu nua tiatia na ɔworo so no. Me na medi n'akyi. Wɔyɛ nipa bɔne Ɔyɛ ni. nipa bɔne Ɔno ni. ne maame na yɛ. Wɔn na ne maame na ti mi na ma lady ɔ. Wɔn mu nua woyɛ nipa bɔne. Ɔnsɛ Wɔn yɛ ɔnsɛ fɛ ne sɛn no. ɛyi Peter. Peter. Peter no. Woyɛ Ma lady hwɛ. Me na medi n'akyi. Saa Peter no. Ɔba ne nan sɛ yɛ fitaa sɛ akokɔ wɔhoɔ. Yeah. Ne Ɛyɛ kwasɛm. a wakɔ firi baabi na ɔba fie. Ɔbaa mu ɔworo so sa kyɛ sɛ asɛm a ɔka koraa nsisi so. Dabi. Afei na wo na abɛkyerɛ sɛ asɛm no wo ne John aka na anim sɛ nka bɛsɛ akɔduru sɛ wonim sɛ John ne yɛ akasa ɛne ɛsɛ John maa ha. Abɛ wo Ɛfie nua ma sɛ no so Peter wotie yɛ nnɛ nɔpɛ yi a wo nua maa ne nyinaa nso aba o. Efunu n'ani asɛ bie foforɔ. Kwan no tu agu gyam. Ɛkwan no atu agu gyam ama agya no adum. Adum. Ɛbɛde ne adidi. Ɛbɛn no bɛyɛ bɛ. Abɛsuo. Ae. Ɛbɛyɛ Ɛbɛyɛ abɛsuo. bɔdɔ. Ne kwasɛm. Eti maame di Peter wɔn na ɛhyɛ maame n'akyi ɛna wɔyɛ ne yodum yodum na ɔnim sɛ mɛyi eti mmɛka biribi a Hwɛ. ɛna John Bosco so nti mmɛka hwee na sɛ kɔn di asase anya nwam maame di wɔn akyɛ sika n'awie o wɔn akyɛ awie te sɛ aka so wɔn bɛgyegye wo bi akɔdi wɔ bi afa bra Wode bɛba. mmaa no wɔn mu firi nkran ne ɛyi wɔn si kuro ne sɛn Me firi Sɛwia. sɛ wia ha Wɔn nyinaa ba wɔn ti bɛduru sika maame di wɔn anyɛ wɔn nkɔ Montwa na monyi mo sika. mo nfia nyi ansa na bɛbi akɔ amakɔ Anaasɛ na mo nkɔ na mo nsa. Mebatɔ Peter ne ɔpa akyɛ wo nie. Peter ne da so. Wɔn yɛ me Ne na ho medi furu ban n'akyi. ya wo nie. Me na medi n'akyi. Ne tirim N'akyi ɔden nipa no. papa. Wohwɛ n'anim a. Ne tirim ɔdene. Me na medi n'akyi. Ma lady ne tirim ɔdene. Ɛna ɔpa kyɛw no. Ɔdi mmɛya borɔ. Ɔpa ɛkyɛw sɛ. Ɔdi mmɛya borɔ. Yɛtee yɛ a yɛkaa ho asɛm koraa. Yɛkɔpaa no kyɛw. Me ne me nua. Me maame frɛɛ yɛ sɛ yɛaka ho asɛm. Yɛkɔpaa me nua no kyɛw. Wɔdi mma no borɔ. Sɛ Wɔn asɛm agye no nso yɛ abusua nokorɛ. asafo ato Ne akɔ. kwasɛm. Ɛna agye ato ayɛ no. Brɛbrɛ ɛda hɔ no. Nyankopɔn nhyira wo. Malady. Obi a okura mpo so deɛ ɛm sɛ woyɛ adwuma a, Ɛna ka bɛturu twɛdeɛ. Wonya bi yɛ. Ɛna ka bɛturu twɛdeɛ. N'anim pa akyea akyea. Ɛna deɛ ɔpa kyɛ wo. Ɛna ka bɛbu no. Ɔpa kyɛ wo sɛ baabi aduro biara no. Ɔne maame no ayɛ one. One. Ɛna wabitire ne nuanom maa no. Saa nti Malady hwɛ Maame Akua kyerɛ wo a, sɛ wamfa sika yi amma no ne kyena abosom no kura mu wa. Malady wanhwɛ ɔde adwendwene sɛ ɔbɛwu o. Efisɛ hwɛ, nkora no nso ɔma wɔmfa. Yɛ kan wɔtie, efisɛ n'afi deɛ da biara da hɔ. Da da biara wɔtie. O pa yɛ kyɛw sɛ yɛnka Nana Figa no ade maa no no. Ɛneɛ wɔntua Enti wɔntua ma nkora no. Ɛyɛ saa Nana deɛ no bɛda adi. Ɛbɛda adi. Enti Nana te a. Nana hunu sɛ sɛ saa na ɔde maa no a, ɛnyɛ saa nkora no deɛ no ɔmfa wɔn adeɛ Ɛna ɔse agent no deɛ ɔkɔ ɔkyerɛ fie no ma papa no bɛtɔ so Ɔnso ne sika nyinaa wɔ ha. Ɛna deɛ ɔsesɛ din no Wɔn nso deɛ wɔ ha. Ne nyinaa deɛ ɔsesɛ din ne kwa no. Yɛbɛbobɔ obiara deɛ. Obiara baako baako. Yɛbɔ din a na yɛde wode ahyɛ ano. Ne kwasɛm. Eti maa mi akua kyerɛ wo a woka asɛm nyina na wo pa kyɛw sɛ ɔsrɛ me yɛ mfa nto dwa na ɛsɛ baabi aduro no deɛ ma no di dwa na na anya abɛtɔ. Ewiase woyɛ adeɛ a dwene ho yie. Wo nua no nkura ɛmma ni. Wo nua Malady anka me haw nyinaa ne sɛ hɛ me ma ne mo metɔ ntɛtɛ bi no mɛma mo seesei deɛ aka aberewa mede yɛ m'adeɛ. Asɛm biara nni hɔ. Mede siesie fie. Anaasɛ baabi a mekɔ no, mede yɛ fie no a mo nyinaa mofi mu ba a, obiara bɛtumi abɛda baabi. Nkura obiara ntumi ne wo nko ntɔkwa. But sɛ wobɛka kyerɛ sɛ 21 billion my lady, mese Maame Akua Kyere wankɔ mmra biom. Ɛyɛ 30 billion ɔmfa sika no mmra. 26 no koraa yɛnye ntom. 26 no ɛ, monnye ntom. Monyɛ demonstration mfa de kɔgya mmɔ mo ti na momfa nkɔ fie hɔ. Efie baako, ɛ, bi fa fie no tom. Asase no kɛseɛ o, my lady. Efie no sisi mu te asase kɛseɛ. Na maame wo yɛ nipa bɔne sɛm yɛ bisaa deɛ wɔ anim deɛ ɔtɔ yɛ so ɔtɔ ntɛtɛ billion obi asi bi wɔ anim yɛ bisaa. Peter wei. Ɔno nko ara wafa bredi. Awie ne tira no wayi ne tira no. Wahwɛ ahwɛ afa bredi atene mo ma so mu. Dansi moto no no. Ato aguo. Yɛfrɛ no dansi moto. Ɛna ne hwen. Ɔno na eyie. Ɔno na eyie. Wei ɔha de wɔ anadwo a wonwu. Wobɛwu. Eti yɛgya mo kwan. Why? Mom sɛ ɛnden no deɛ ɛbɛsi biara mom yɛ aso Ne kwasɛm. Agya mo kwan wo ne awurade nko. Yo yo. UB Cliftons Limited wɔsi wɔyɛ real estate. Ne kwasɛm. Ɛneɛ. Yɛkɔpɛ dan papa ne dɛm. Wɔsi 13 court ɛno deɛ wɔwie. Ɛnyɛ asɛm ketewa. 2 ne 3 bedrooms. Ɛmu akɔnɔ. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛfɛ. Ɔtɔn no. Nsasesɛm bɔkɔɔ. 920,000 Ghana cedis. Ɛfo yie paa. 970. Mm, ka ho. Thousand Ghana cedis. Fɛ sika kɔpɛ bi. Ɔyɛ upright payment. Ɛsɛ sɛ wokura wo sika sɛsi a wɔbɛgye. Wonni problem. Mortgage nso ɛkwan wɔ hɔ. Efie wurafoɔ no ha yɛn. Afei wopɛ sɛ wotua 50% na wɔma abrɛ no ade Ɛno nso so tuatua deɛ aka yɛbɛgye. a, ɛno nso ɛkwan wɔ hɔ. Uncompleted deɛ no Ayɛ nso, ready. ɛno nso deɛ ɛfo papa Nokwasɛm. 2.5 billion pɛ. Ah! Ɛduru lentil. Na kyerɛ sɛ wanya wo Efie fie wura ara sɛm so. biara nnim. Mepakyɛw yɛwɔ akuropɔn difo ɔyɛ akɔhwɛ wɔ me. Wada wo ma. Sɛ ɛwɔ area hɔ Ah no. me ame area hɔ nom sɛ Akuropɔn hɔ na ayɛ nyina ɛyɛ nam. akɔhwɛ me cement nso Ɛno aba. yɛde twitwi baabi a ɛyɛ biara. Ɛyɛ digital herbal center. Yɛn yɛde aba. Hyia yɛ car no abɔntene mu a. Na watɔ bi. Yɛnfrɛ 0244596532 akora no wɔ he? Ɔkɔdidi. Ɔmmra mɛtra ase na me deɛ yɛnkɔ anim. Ei, akua kyerɛ w'asɛm no deɛ. Ano ɔden ma Na nso adɛn? Sɛ sɛ wopɛ sɛ asɛm no wobɛka anaa? Maame, ɛyɛ de asɛm. Wɔn na ɛbo wɔ. Na esu na ɛ. Obi bo. Ne ba no yɛn sɛ ne ba no. Maame, adɛn na wusu? Precious adɛn? Kasa. Aw. Mmerɛ ho nti me papa sɛ me deɛ tumi ɛyɛ me papa daa na. Adɛn wo papa sɛ dɛn? Bɛsɛ me bɛyɛ ten years ni ɔne me atwuma nso saa. Na sɛ nyɛ wo papa nti na abae. Menyɛ ne ba ba deɛ tumi ne sɛ nka me so mewɔ dan bi a mede mu a ɛna nka ɔba ɔhwɛ nkurɔfo ba na me nenam. Na wo maame wɔ yi? Pressure. Me maame wɔ hɔ. Na adɛn na asɛm no asɛ obiara mfa obiara ho? Me maame wɔ hɔ. Me papa se makasa atia no nti no, ɛmfa ne ho. Sɛ yɛafrɛ no apa ne kyɛw saa a, ɔngye ntom na me nenam saa. Afei ɔse me maame na ɛka kyerɛɛ no sɛ menyɛ ne ba nti ɔpɛ sɛ ɔyɛ DNA test. Nti mepɛ sɛ meka kyerɛ ɔne me maame nyinaa sɛ ɛndeɛ nnipa baako tu bɛda adi. Faati no Ebia, ɔma ama bisa ɛyɛ ɛwei. ebia na ebia na me maame na ɛretwa ntorɔ de ahyɛ no nti ebia na ɔno nso nim. Ɛnyɛ ɛno na wode bae nti Precious pakyɛw saa asɛm no fa to twene baabi ɛnyɛ ɛno na wode bae asɛm a wode bae ne yɛhwɛ ho asɛm na yɛaka ɛnora no wokɔ yɛwieɛ no woanya course biara Menya course hwan na ɛfrɛ o Madam fofoɔ na ɔmo se deɛ. Ɔmo ka sɛ ɔmo ahu me wɔ ba mamfa. Deɛ edi kan no a ɛnnɛ mepɛ sɛ mebusa wo, sika 27,000 a wɔde maa wo no ɛwɔ he? Ma sika no me. Bue w'ano, bue w'ano kasa. Bue w'ano. Meyi so. Abɛɛmoa no so a yɛkɔ ADN no so ama. Ayi ɛɛ Kevin mfrɛ wɔn na yɛmusa. Faate n'aba ne maame ani n'akyi. Obi anni n'akyi. Ɛkyɛn bi na nnora no wɔbɔ ne din no sɛ ne nua bi ɛne no ɔno na ɛne na ba. A ɔno ba ɔba ɔba sɛ ba. Ɔm sɛ n'adamfo nti obegya no. Obegya no amena bɛyɛ DNA no. Yoo momfrɛ boy no ɛmi ɛhwɛ sɛ ɔba anaasɛ ɔmma na yɛhu deɛ ɛwɔ mu. Faati boy no IBJ momfrɛ boy no ma yɛhu sɛ ɔba anaasɛ ɔmma. Sika no ɛwɔ yi. Oh madam, bi wa no na di ani a. What you su sika 270 million ni nyinaa. Ma enye ni nyinaa. Na de aka wei. Dia mi mi yusu bi na me frɛ no na ɔnyɛ ɔnfrɛ. Adɛn na wosi wo ni dan na wogye sika na wamfa bi ankɔ ha dan. Ma sika no mfitiaseɛ no manfa anto hɔ sɛ bi a like because na me frɛ ama no sɛ biribi sei na ɔmma me attention nti sika no na mede bi didi ne ade mede bi nso tɔ nnuro ɛna mede deɛ aka no ɛsieeɛ me but ade kyeeɛ me kɔɔeɛ no da a nyame sɛ yɛnka nokorɛ na sika no ayera. Nyɛ nokorɛ boa. Sɛ ɛnokorɛ ma ɛnokorɛ Woboaboa mɛto ma no sisɛm bi ankyerɛ yɛ ma maame maame ma yɛatra saa line no nkɔ hɔ Wa use Nti awie mɛ use ɛmɛ twa okay ntoro bi mɛ nkyerɛ use yi me mɛ ma mɛ tra use. saa antes no ama no mo nfrɛ no ma sɛ ɔka sɛ ɔbɛba na yɛnhwɛ wasɛm no precious bi ɛnɛ na obi tie pɛ sɛ ɔsummarize ma yɛn why Ma mpakyɛ yi mate. na baabi a na wɔn da ne adeade no ɛda mo yɛn hunu Mede ne nyinaa baabi a na yɛgye awɔ no bɛtumi ablɛ so Ame ahwɛ. Mm. Na ɛɛ eh, deɛ nti na precious na mebisa wo wokɔ wo na wɔde camera si wo so. Ma wɔn amfa camera nsi. Na ɛnna ɔyɛ dɛ nya video no. Video no. Adɛn nti a? Efisɛ mbrɛ a ɔka kyerɛ me sɛ mɛgye akwadaa no ama wɔn because of hwɛ na wɔn hwɛ me ne 27,000 nti no. Nti me meda hɔ no nyinaa na meyɛ dɛ meyɛ wɔn video no. Na wɔn ahu sɛ wo video. Wɔn ahu sɛ me video. Hey! Ɔmo nfa ntaabodan no mɛto so ma yɛnhwɛ. Nti Precious summarize wo case no. Maame se eh, mbrɛ a na menyim no. Yi abɛn mu. I think sɛ last year 2025. Nti no emu hɔ no na ahokyerɛ na bɛrima no ɔbɔ ne ho mmɔden hwɛ me nkakra nkakra. Na nneɛma so nkɔ yie nti no ɛmu bɛyɛɛ den Baabi a moda ni? Mpakyɛw ae. Aha na wɔde apemfoɔ no gu. Pakyɛ ae. Eti wei hwan na ɛda hɔ yi? Girl baako. Ɔno nso nyem? Ɛɛ ɔno nso nyem kɔ wo ɛkɔ ɔmo maame kɔ. Ɛkɔ ne wasɔ na yɛ ase so wohwɛ mu bi a. Ei sɛ wasɔ na yɛ ase ɛm sɛ yɛ ne ya ɔbutu ɔno wasɔ na yɛ ase. Eti wei no kɔ ɛna ɔno nso ɔno wɔ dan mu hɔ bi. Pakyɛ ae. Na ɛsɛ wama mo TV. Dabi. Nti ɛfam na ɔda saa no. Pakyɛ fam na wɛda. Ei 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 kasa yi. Nti na ɛbaa saa no ɛna eh, ama no na ne ma ama ne maame na ɔpɛ sɛ ɔ introduce me ɛma eh, wei baa na maame no mefɛre no nti me mema no face Ɛna me chate ama no ba ɛbaa online na na me postii biribi na ɔbisaa me sɛ oh adɛn ɛna meka kyerɛ no sɛ oh boy no abusuafoɔ no mehu sɛ ɔmo mpɛ m'asɛm nti nneɛma nhyɛ da nkɔ yie nti me koraa ɔmo se me mfi fie na ɔka kyerɛ me sɛ oh samade bi a ɔmo yɛ ni o Samade bɛn? Eh, te sɛ ɔmo bɛtumi aboa me na mahwɛ ɔmo ahwɛ nyinsɛn na me sɛ oh anka m'ani bɛgye sɛ ɔmo bɛtumi aboa me deɛ sɛ me deɛ mboa ɛna meyɛ dɛ Mepɛ. mepɛ. Eti fɛ ɛyi first no ɔmo ama wanyɛ aware sɛ wowɔ a ɔmo bɛ gye wo ba no. Ma ɔmo anka ankyerɛ me nti me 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 ni baa Wo me deɛ ho onim so sɛ na ɔmo rehwɛ wo. m'ani baa me ho so na ɔmo ka kyerɛ me sɛ sei ne sei no na mawura mu awie. Sei ne sei bɛn? Like Asɛm. ɔmo ka kyerɛɛ me sɛ ɔmo ka kyerɛɛ me sɛ boa na Wowa. ɔmo boaa me no nyinaa ɛnyɛ free na me wu a ɔmo Albert bɛyɛ dɛn? Albert. Ɔmo bɛgye akwadaa no ɔmo bɛgye akwadaa no nso na me nso mayɛ dɛn? W'ade wo ho akɔ Mawura wura mu mu awie. awie. Nti na menni hwee a mɛyɛ dɛ, mɛyɛ. Nti emu hɔ no, mewɔ hɔ na Ama no ka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔhu me. Ɔmaa ma lɛ number no a mekaa sɛ ɔmo yɛ ka number no yɛ cover up na menhu lady no da. Ɛfrɛɛ me sɛ membɛhyia no wɔ school no mu na mese okay. Ɛna mekɔhyia no, mekɔɔeɛ no. Ama no, Dora no, ne maame ne ne nana. Na video no sei ara na ɛteɛ. Ɛɛ sɛ nipa no wɔ hɔ nti ebia na meyɛ a na nipa no ehu nti me meyɛ pɛ na maka. Because asɛ yɛn hyɛ dɛ ho ayi biara wɔ hɔ. Mo nkyɛngye video na mo ma yɛ video papa na wei deɛ yɛn ho hwee. Kasa. Nti no, ɛbaa saa no na meyɛɛ dɛn? Mekɔhyiaa wɔn. Nti me mekɔhyiaa wɔn na wɔka kyerɛɛ me sɛ, Ama ne ne n'abusuafoɔ, ɔne ne n'abusuafoɔ no, wɔka kyerɛɛ me sɛ, me meyɛ m'adwene sɛ mɛfiri mu a, wɔbɛyɛ dɛn? Wɔbɛkɔ akɔgye wɔn sika wɔ baabi na me makɔyɛ dɛn? Makɔtua so ka o, sɛ biribi saa. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, oh, saa nni me ti mu. Ɛna mekaa saa de kyerɛɛ Ama no. ne n'abusuafoɔ no. Nti wɔn ne me gyina hɔ kasaeɛ ara, wɔn kasa wɔn se oh wɔn adwuma no, wɔn adwuma a wɔn ayɛ akyɛ ne nsɛm, wɔn kasa bebree. Nti ɛtumi asɛm tumi ba na wɔn akɔtuatua sika ne ade. Nti that day no yɛgyina hɔ kasa te sɛ 2 hours ɛrekɔ 3 hours mu ansa na meyɛ den merekɔ. Ɛna yɛkaa saa, yɛkasaa wɔ hɔ nom ara na agya yɛ dɛ ɛyɛ dɛn obiara pɛɛ ne kwan yɛɛ dɛn ɛkɔɔeɛ ɛna wɔn nso wɔn kɔɔ faa wɔn kwan kɔɔɛ. Eti ada a wowooeɛ no, ɛɛ wɔn gyee wo awoɔ no, wo ba no woanhu n'anim koraa? Mehuu n'anim, memaa no nufoɔ saa anadwo no ara ma ade kyeeɛ. Eti adeɛ kyeeɛ no wɔn bɛgye akwadaa no wɔn kaa sɛn? Adeɛ kyeeɛ no midwife no na ɛkaa sɛ mɛyɛ dɛn mɛgya akwadaa no na wɔn ba abɛfa no ɛwɔ ɛyɛ Dora no sɛ Dora no na ɛfrɛɛ midwife no. Na ɔso wobɛgya akwadaa no hɔ. Saa tam na ɔma ma wafrɛ fie sɛ akwadaa no awu. Akwadaa no awu deda. Nti emu hɔ no na ɔpieeɛ no ɛna meyɛɛ videos no mede atoto so ama producer no inside time a mebe mekɔduruu hɔ nyinaa ne ade. IBJ videos no a wɔde ama mo no, momma yɛnhwɛ bi koraa nso ɛno nso ayɛ asɛm. Aseɛ kyerɛ sɛn? A Asɛ nkuro bi agorɔ bi na yɛredi. Videos nso a wɔde ama mo. Ɛde asɛm koraa ni. Wɔn blɛni no. Oh. Ɛna me meyɛɛ dɛn? Me saa ta na Eti mama. wogya akwadaa no anha wo. Ɛha Sɛ me. ɔbaatan a wakɔ wo Ma ɛha. ne yɛgye wo ba no anyɛ wo ya. Ma ɛyɛ me ya nti na na mefiri efie no na mesu paa. Saa. Na wɔn ntumi nkata wɔn ntumi nkata hɔ no. Pauli mu sɛ wɔn ntumi nyi. Ah, okay. Ah, mo yɛnhwɛ ne nyinaa mo fɛ nwomra na yɛnhwɛ. Kasa. Nti ma ɛyɛɛ saa no mefrɛ fie kaa sɛ akwadaa no awu na mesu wobisa wɔn frɛ adanseni kɔ sɛdeɛ na mesu no wobɛgye adi sɛ akwadaa no ayɛ dɛn efiri mu nti no ɛyɛɛ saa na boy no n'abusuafoɔ boy no frɛ sɛ ah nti no akwadaa no hospital bɛɛ na mewɔ ɛna mesi Wunie. o me mpatwan Aha na force woyɛ dɛn? labour no Ne ya ha na woyɛ dɛn? Ha sei na wɔde force labour no asi me so nti na ɛyɛ me ya na masɔre. To ɛhɔ clinic hɔ ni. Mepatwan clinic hɔ ni. Yo kasa yi. Nti no ɛyɛ saa na meka kyerɛɛ boy no sɛ ah mewɔ Korle Bu ɛna meka ɔsi mesi mewɔ Korle Bu na ɔsi ɔmo ba hɔ ɛna meka kyerɛ maame no sɛ ɔmo sɛ ɔmo ba hɔ ɛna ɔsi me ha sɛ deɛ maame nyɛ dɛn maame kyerɛ sɛ ɔmo yɛ dɛn ɔmo bra ha se ɛna meka saa kyerɛ no sɛ Korle Bu nti ɔmo kɔɔ hɔ ɔmo kɔɔ hɔ ɔmo kɔɔ hɔ no ɔmo ankɔto me na meka kyerɛ ɔmo sɛ mimi ba maba fie ɛna ɔsi akwadaa ne body wɔ ɛna mesi yɛntumi mintumi nfa body ne mbra fie nti ɔno ba hospital hɔ sɛ ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛhwɛ sɛ clinic hɔ nom no maame ne inside hɔ nom sɛ ɔba abɛhwɛ sɛ akwadaa Na operation table na esisi hɔ. Yo ɔba kasa. abɛhwɛ sɛ akwadaa no ewu ampa anaa nti nyame sɛ yɛn ka nokorɛ ɔkɔ Korle Bu hɔ wankɔyɛ dɛn wankɔto mi nti emu hɔ na meyɛɛ dɛn mefrɛ boy no ne sister bi ɛfrɛ mi sɛ meyɛ sure sɛ akwadaa no ewu ana na mesi akwadaa no ewu ɛna Abigye mo mefrɛ mɛfrɛ ama woman no no ma yɛn sɛ ɔka sɛ nnɛ wɔ ba. ɛna mefrɛ woman no sɛ me asɛm yɛ aba nti me meyɛ dɛn ɔmo sɛ memfa ɔmo mbra hospital na mekɔ woyɛ no ɛna ɔsɛ me menhwɛ na mamfa ne number anyɛ dɛn amma obi ɛnyɛ sɛ ɔmo bɛtrace aba abɛhu hɔnom ɛna meka kyerɛ abusuafoɔ no sɛ nti me me one week time na meka kyerɛ abusuafoɔ no sɛ akwadaa no nwuiɛ na biribi sei na mayɛ sei ne sei na esiiɛ mbrɛ a na mepɛ mboa menyɛ obiara no nkurɔfo no boa me na Eti wo ɔmo kaa maa me nokorɛ kyerɛ abusuafoɔ meka no nokorɛ ɛna kyerɛ obiara nso obiara ani akyerɛ sɛ ɔba akɔgye obiara ɛba akɔboa no akɔgye akwadaa no. but deebi but obiara ndi m'akyi sɛ ɔbɛboa. Mekaa nokorɛ kyerɛɛ wɔn sɛ, sei na Hwan ɛsi. na ɔbaeɛ a sɛ oxygen bi si ne so no? Pakyɛ ɛyɛ me a. Wo na woda hɔ yi? Pakyɛ ae. Na adɛn na na wɔma wo oxygen? Me home teeɛ. Hmm. Momeɛmmɔ. Saa ama deɛ ɔde nneɛma edi agorɔ. Mm-hmm. Saa ama na ɔgye saa 27 ne brɛ wɔ no. Wɔno na ɛyɛ sɛ yɛsɔ ne mu fi. Kwasɛm. Sɛ saa bi gye maame no deɛ nti na ɔsɛ ɔma. Momfrɛ no bisa ne sɛ yɛhwɛ n'anim deɛ nti na wama. Ne kwa so a. Ama. A yɛntie. Maame sɛ na line no mu kii kakra. Ae mepakyɛw na me se na ɛbaa ne sa no me me nim vɛ me me ka kyerɛ sɛ na asɛm ne si because mo ma ne ka sɛ sɛ Vera dwane pɛ ɔbɛyɛ de ɔbɛhwehwɛ me tua kwan na wayɛ de wate me. Okay woman bɛn ɛyɛ woman asɛm na wɔka yi. Woman na me ma me me gye number ne fi madamfo ne nsɛm a me de maa Vera no sɛ ɔne woman ne nkasa nyɛ den ɛnde because ɔno aka kyerɛ me sɛ ɔbɛ sɛ ɔne woman ne nkasa nyɛ den ɛnde me. Sɛ woka woka sɛ woman a ɛnde wombɔ obiara din o. Me me nim nipa ko ne di o. To be honest with you, sɛ ɔka saa deɛ me me nim nipa ko ne di. Ne ba pɛ na me yɛ deɛ me provide yɛ. Aunty wo nim number but wo nim nipa koro a na wo ne ne yɛ dealings no. Ahu number no o, me ka kyerɛ no sɛ ɔbaa me nkyɛn ɔka kyerɛ me sɛ o ɔpɛ me mboa na me sɛ tɔ de me nim boa bi a me bɛyɛ dɛ me de bɛ boa wo. But what I know sɛ sei ne sei na a friend of mine ɔmo ka na me yɛ dɛ me te yɛ. Nti mɛ try me best na ma yɛ dɛ ma gye number no ayɛ dɛ ama wo. Okay nti Cause sɛdeɛ na na. maba no cause all the message na I never called um Vera anaasɛ man text Vera. Okay. Because saa na phone no ɛyɛ me ex no so na saa um, text message ni na ayɛ den ɛwɔ Mhm. na ɛwɔ me eh, um, ex no so nti anything nti me delete ma ma nyɛ hwee because of ɛnyim sɛ wanhwɛ a bi si a anaasɛ asɛm bi si a na metumi ayɛ den I provide me evidence. Cause manfrɛ no. Nti wo wɔ Nti wo wɔ yɛkɔhyia wo wɔ. wɔ wo wɔ text message of every eh, I conversation have biara. anything ex mi mpo asɛn sɛ sɛ masisi a mekita 11 nti sɛ ɛba ne saa mɛtumi akɔ repel ano na wayɛ siesie me ex no ama me na meyɛ de ma provide evidence Ɛno no. koraa deɛ eh, mewɔ nkurɔfoɔ bi wɔ adum ha yi eh, Kumasi. Woba a within 2 hours yɛbɛtumi ama wɔayɛ saa phone no ama wo. Ah. Nti wo Nti deɛ ɛbaa ne saa no woba a ɛna fa ɛhyia phone no wɔ bra. park no so. Paatwo mate. Yɛbae na yehyiaa wɔ park no so. Ɛna me me maame ka kyerɛɛ Vera sɛ, Seesei a yɛn m'anim ne ɔkyi yɛn akyi, yɛnni obiara. Enti sɛ Vera, ɛn, yɛmpɛ ne sɛ yɛmpɛ sɛ ɛbɛyɛ dɛn, ɛbɛkɔ akyiri. Wo deɛ baabi a woayɛ dɛn, woayɛ wei no, ka kyerɛ wo maame sɛ wonyɛ biom. Obiara nni hɔ a ɔbɛyɛ dɛn, ɔbɛhyɛ wo, obiara nni hɔ a ɔbɛfɔɔse wo. Enti yɛ dɛn, fa w'adeɛ kɔ w'anim. Ɛna ɔka kyerɛɛ yɛn sɛ, me aunty sɛ, Ada ɔyɛ akwadaa anaa? Ada ɔntumi mpue nkɔdi kɔteɛ. Mhm. That's what Vera told my auntie o. Ɛna ɔka kyerɛ no sɛ eh, because of ɔmo mpɛ sɛ mɛyɛ dɛ me ho bɛba asɛm no mu nti anaasɛ issue bi ba a ɔmo bɛfrɛ me nti ɔmo pa ɔmo ɔmo pa eh, Vera akyɛw sɛ ɔne wo maame nyɛ dɛ nti na wo maame baabi a wayɛ dɛ wadi sika ɔne wo maame baabi a ɔadi sika no ayɛ dɛ akɔduru no mhm. ɔnka kyerɛ wo maame sɛ ɔnyɛ bio. Yeah. Wɔ na asɛm mfa n'asɛm kɔ because of me sɛ na me ho bɛba asɛm mu nti. Nti wo no hwan na de sika no maa wo a wode kɔ maa eh, Vera? Mr. Tam so tam a ɔba issue ne baayɛ no. Mhm. Tam a um, issue ne baayɛ no. Na ɔka kyerɛ woman no sɛ ɔmo nyi me mfi because of me ne ne ba ne papa ɛde tie ne tumi ma no ha me. Nti me so mete ase nti cause wonnim nipa ti ɛno deɛ nokorɛ nti woman no yi me fii mu. Ɔka kyerɛ oh ɔma yɛ yi me fi mu because of issue na ɛbɛkɔ so nyinaa ɔma me na me nim deɛ ɛyɛ dɛn na like na baabi a issue no nti tam a ɔyɛ dɛn o deliver yɛ no tam a o deliver yɛ no I know sɛ some unknown number yɛ ɛyɛ dɛn ɛɛfrɛ me sɛ ɛɛ ɔmo si mi bɛ hyia ɛɛ wɔsi mi driver mi bɛ hyia no traffic nti saa deɛ no kora yɛ na yɛyɛ conference call me. Woman no na Vera yɛyɛ conference call. Nti woman no woman no wote ne voice a wobɛkae? Oh mete ne voice a mɛkae why not mɛkae. Okay na number no a na wode frɛ woman no de frɛ wo no do you still have that that number? Ɛna meka sɛ see I have 11 that number everything is on the X. Okay bɔ mmɔden ara sɛ. iPhone X I'm using. Ah saa X no wo deɛ wo ba Kumasi a fa bra we have yɛ wɔ yɛ wɔ experts a wɔn bɛtumi ayɛ within shortest ɛyɛ deɛ na asɛe wɔ ho. Eh me wa ɛkɔ ɛyɛ on and off na ɔmo se screen no nipa na use original screen o sɛ den. Okay. Ɛna ɛba ne saa. Ah mo wo ba yɛ bɛ within 2 hours and just an hour ɔmo de screen foforɔ bɛyɛ then we will get that information from it na yɛama wo yɛyi wo afiri asɛm no mu ama wo ho asan why. Cause what Vera is saying no hey mankasa ade no yɛ me ya me dɛ na because sɛ nkɔmɔ no a ade no yɛ me ya nkɔmɔ no a Vera tumi wɔ hɔ no Vera tumi wɔ hɔ ka kyerɛ eh, nipa nkɔ eh, woman ne sɛ ma ma sɛ eh, ɔno tam ɔno ɔɔgo no ɔno yɛ dɛndɛn sɛ ɔmo fɔɔse no eti Vera pa kyerɛ sɛ tam a yɛde sika eh, mede sika ne ba bɛhyia no so me fɔɔse no ana ama ɔkan sika no ama ohun sɛ no woman ne sɛ Ɛɛ ɔde ne ka. Enti tam a yɛkae sika no nyinaa, me Vera ɛmaa metena hɔ na ɔkae sika no nyinaa. Ɔfrɛɛ ne woman no bisaa no sɛ, ka na ɔse ɔde no no, wate ne ka no anaa? Ɛwɔ yɛfrɛ no sɛ school junction bi. Ɔn sɛ wo Precious nso wa wo wo woyɛ akwadaa bɔne. Ɔn sɛ woyɛ bad girl. Wogyee sika no kɔdi wieeɛ no ɛna woatwa ho na afei deɛ wobɛpɛ wo ba. Kɔa no tom. Yɛnka biribi nkyerɛ wo. Adɛn na wo nsa kaa sika no deɛ woama out sɛ wo ba yɛ wopɛ wo ba ɔn sɛ woyɛ bad wote aseɛ doo sɛ adeɛ ɔmo yɛɛyɛ na ɛyɛ bɔne no wote aseɛ sɛ wobɛtɔn wo ba ɔmo de sika no ma wo a wokɔdi wieɛ no wonam ɛɛpɛ wo ba sɛ sɛ ɔmo ka sɛ fa sika no bra na bɛgye wo ba a wobɛnya sister awuraba yi bibusu asɛm sɛ sɛ a ɔmo ka sɛ fa sika no bra na bɛgye wo ba no a wobɛnya no wei Kasa gu mic nim. Wobɛn dɛn? Wɔn ka sɛ fa sika no bra na bɛgye wo ba na abɛn dɛn? Asɛ wotɔn ho. Wonkasa. Sɛsi a maame no sɛ yoo fa sika no bra na bɛgye wo ba na wobɛn dɛn? Kasa. Wobɛyɛ adwuma da bɛn deɛ kɔpɛ sika no bra na kɔgye wo ba. Ɛyɛ a ma mo nni nkwaseasɛm saa. Ɛnyɛ mo nkoa na ahia mo. Wotu a woyɛ twɔba adwuma ɛkyɛn wo. Wokɔto kyi nkukuo mu a ɛkyɛn wo. Anaa wosoa nsuo ɛne drinks gyina traffic mu ɛkyɛn wo. Mompɛ brɛ baa mopɛ quick money ɛne easy way. Kwantia bi ani baabi a o. Awuraba, yɛnka nokorɛ bi nkyerɛ mo. Yɛkɔka yɛ sɛ obi ba a na ɔde n'asɛm ba a, yɛnka nokorɛ nkyerɛ no. Woadi nkwaseasɛm sei, anyem abosome nkono, akɔyɛ forced labour, akɔtɔn wo ba, woawie abɛsi TV so sɛ yɛnkɔgye wo ba ma wo. Difoɔ mo deɛ montete ho, na maame no deɛ ɔkyena bɛgye ne nsam. Yɛ sɛ ɔse ɛɛ ɔbɛsi mu anwummere. Nokwasɛm. Yɛtwɛn wo. Malady deɛ woka no yɛ nokwasɛm. Sɛ woamma kwan a, kente mfa sika mfa akyire ma mmɛhyia wo. 27 million no which is 4 months as a 3 months according to wo pɛ wo kasaa no 4 months ni 4 months wɔntumi na di 27,000 deɛ didi a ɛne onya ɔma wei abɛmene o yɛde ɔma wei ma wɔ abɛmene no ɔho nneɛma bi wɔ hɔ no ma wɔdi nsɛnhunu ɛna ɔne gya no gyina wɔn so ɛwɔm sɛ yɛtɔn nkɔdaa yɛgye nkurɔfoɔ mma yɛtu mogya to agu yɛku nkurɔfoɔ mma ɛnyɛ deɛ but sɔ so ama ho kwan a kama no nso ntumi nyɛ amanfoɔ mu de ahokyerɛ ne amanehunu ɛnam kumasia ɛhwɛ wɔn mma ɛhwɛ wɔn nyinsɛn ɛde gyina traffic mu ɛtɔ nsuo nkyɛn wɔ mu na sɛ kɔ de blazer blazer ne pant ɛna ɛsɛ sɛ deɛ mmaa yi egu wɔn kɔn mu egu wɔn kɔn mu 10 cedis 15 cedis ebedu enyimire male deɛ ɔbɛnya deɛ ɔbɛdie but wo deɛ wɔbɔ brazier ada wo sɛ wo ho kyerɛw wo ho kyerɛw soso saa te ɔkɔ hyɛ bɔy no wo fi mu na wɔn wada na ɔde gum no onyim wonim sɛ ahokyɛ ɔnna ne ne teɛ ɔho nneɛma bi wɔ no ma yɛntɔn yɛ ho saa sɛ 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 de maame deɛ kan watwe yɛn nyinaa gyinagyina so sɛ maame no kasa akoraa no wɔ ha yɛnkɔgye no a wo sika no wɔ afei na akɔyɛ adwuma ɛde akɔtua akɔgye wo ba. Momma yɛnnya mistake a ɛbɛdu mmerɛ bi no na yɛn nsa asi fam. Hwɛ mistake a wayɛ. Hwɛ mistake a wayɛ. Wodi sika na wodi. Wɔn agye. Wokɔ ba. Wɔntumi amfa bi aha dan. Wɔntumi amfa bi antere. Ɛnu 2 years o. Wɔntumi aha bi. 27,000. Dabi. Madam, ɛdi mistake no no. Ɛno na ama papa ne maame bu afu no. Saa nkwadaa bɔ ne nsɛm, mente asɛm ase, me deɛ memfiw, me papa deɛ me mu no, me papa deɛ mentie no, me deɛ mmea na mɛde me ho, ɛne na ɛkɔ wie wo sei. Hwɛ young girl ɛte sɛ wɔ. Yɛde 60 years toto wɔ ɛnyɛ me nwanwa. Because wɔsɔ de odua so. Yɛ mo pere mo ho mo kɔe. Mmirika bɛ na mo kyɛ si ne wiase abrabɔ. Wo maame no papa wo, wo papa te ase. Yɛbɛkɔ yɛbɛkɔ male di na bɛmɛ ni monyamfoɔ bi o. Ɛna awoɔ. Yɛtumfoɔ ase wo nte aseɛ. Tena asase me ntena. Da wo se me nna. Paapafoɔ asɛm kɔ. Wo na wanyini bɔ bra. Hwɛ madam, ɛkwan no a yɛtwa no mu wa. Obia ni hɔ nom a onim saa kwan no mu asɛm. Ɔsɛ wonuru baabi a yɛde sisɛ yɛ toto a wo ne wɔn nyinaa yɛ pɛ. Obi kɔ wo sisɛ yɛ sɛ so ho ɔfɛsene ho. Obi wɔ 70 years ɛsɛ wotu ɔde ho ɔfɛsene ho. Adwene kuta mo no asɛ yɛ nyinaa wiase nyinaa yɛ dea. Yɛhyia bɛrima bi a ne ne bɛda. Panyini bi atu yɛfoɔ yɛntie no. Yɛmu yɛ maame, yɛmu yɛ papa ɛne yɛkɔ yɛ anim. Ɛnyɛ ɛfiri no kɔ sisa na ɛmmoa wo. Ɔsɛ ɔpɔ papa akyɛw a ɔntie because ɔyɛ adeɛ mmerɛ yɛ ne ya, ayɛ ne kra ya. Na nka ɔntie o. My lady, auntie nurse, yɛ maame nurse yɛhia no fidua mu ya. Yɛpɛ akyɛw, ɔnsim. Wɔnsim. Yɛmpɛ ne problem. Anyɛ sɛ na ɔsoma ani a yɛbɛkɔ anadwo 1 o'clock yɛbɛkɔ nkran. Friday ne kɔ asɛm yɛbɛkɔ nkran. Adwuo dada papa na obi to nyinaa da TV so. Yɛmpɛ o problem. Yɛhia wo ahemfie ha. Bɛtena ase ne kyerɛkyerɛ mu ɛkwan yɛ fa so a. Yes. Ne kɔ asɛm because sesei wo nwura ni star wo wo company ɛnso wo gye mogya wo tu nkodaa no wo gye awoɔ wo yɛ operation wo yɛ nneɛma nsɛ fata madam yɛ hia wo ama so sɛ wo tie mi a wo kɔ deɛ wo. Ato agu ne so sɛ bratɔ. Mmeranteɛ ne mmabaawa ato agu ne so sɛ bratɔ a yɛrefom no sei a ɔbaa fa ate. Ne to so so nti ɛm sɛ deɛ funu a ɔnyɛ asɛm ketewa. Ɛnyɛ asɛm ketewa asa akyekyedeɛ. Cushion ɛna yɛwɔ mu wokaa no wɔ sere ɔnni aniwuo baako sei akwadaa ketewa kraman atafere n'ani ase boy. Ahɛn mu abiri dɛ ngo. Ahɛn mu abiri dɛ ngo. Hmm, abiri dɛ ngo. Ɛfa ate. Ɛyɛ paa sɛ nnɛ wayi hijab no. Sane sɛ wogu nkramofoɔ maayewa anim ase. Ɛyɛ paa sɛ wayi hijab abɔ duku. Ɛte sɛ. Yo. Ɛsɛ ɔbaa a wonyem a wo kunu no mu mmiɛnsa no, yɛbɛyɛ na yɛhwehwɛ deɛ ɔnyem ɛba no yɛ ne dea. Nokwasɛm. Ibrahim deɛ, momfrɛ Ibrahim mmrɛ yɛn. Yɛpɛ sɛ ɔne nso yɛtie n'anum Abrampa frɛ no bra sɛ ɔso ɔne ne nna ada na ɛyɛ record. Huh? Ɔbɔ ayɛ bɛ nyɛ Ibrahim na ɛte hɔ no. Ah, boy na na ɔte hɔ. Boy no a na ɔte hɔ no ɛ? Ah, nyɛ ɔno a. Ah, na wo ba no wɔ yi? Ɛno a na ɔkaa sɛ ɔbɛba no ɔwɔ yi? Ah, maame, sister, ɛnyɛ agorɔ ne yɛredi o. Ɛnyɛ agorɔ na wo ba no wɔredie. Ɛneɛ na akwadaa no, deɛ wo ba no ka no wɔboa. Wɔboa. Ɛfiti na na ne nansa, wode nɛ, meba, masim, meba, ɔkaa sɛ agorɔ ne yɛredi. Ibrahim no. Wa ɔno 25 years na wafa obi ba 14 years na ɛsɛ sɛ ɔda mu no madam ɛmmerɛ wɔ Ghana ha o na akwadaa wei no na ne maame me mɛdi ne maame no ho yaw sɛ ɔyɛ akwadaa bɔne nti ne maame no ayi ne nsa afiri ne ho na nka mmerɛ mu no wo ba Ibrahim no nyɛ sɛ ɔgyina takyi ma ɛlɔdu no obi ba 14 years wadi n'akyi akɔ fie sɛ wo ne ne bɛtwe mpena ne maame apam wo sɛ ne bɛhyɛ wɔbɛyɛ dɛ wɔ dɛm Wɔbɛyɛ dɛn wɔ wo dan mu? Wo sɛ wo ne no nnaada na bankye da a egya na ɛbɛkyerɛ. Maame, sista yi, yɛretie o, w'asɛm a ade bae. Madam kɔ w'anim. Meda ase. Afidie yi yɛ afidi kɛseɛ a wiase nyinaa ɛretie. Yɛretie, ɛnneɛ yɛretie. Me nso megyina abɔnten pirikyi. Ibrahim no, me meyɛ Asante, mefiri bɔɔ m'akyekyerɛ. Asante Kramu. Yiw. Ɛna ɔba ne Ibrahim. Mepakyɛ haa. Meyɛ Asante ni, Asante Kramo. Aha, woyɛ Asante. Na wo ne papa mo da ware? Ibrahim papa akyiri bɛ ni. Aha, nti ɔpɛ Ibrahim deɛ ne papa firi. Ɔfiri mu. Ɔba panin no no. Ɔtɔ so mmienu, panin wɔ hɔ. Mo kasa, sɔfo maame deɛ, nokorɛ na ade bɛyɛ adwuma. Meyɛ wiase a wɔn ade a mempɛ yɛ kata so muamua so. Nokorɛ. Mempɛ torɔ. Mpakyɛw deɛ edi kan wo din. Mede maame sɛe wa. Two, ba a mebaeɛ nyinaa no, me menim case no, ɛka Sunday me ba no frɛ me phone so. Bɔɔ wo amaneɛ. Ɛka kyerɛ me. In fact, me bo fuw akwadaa no. Mewɔ ɔbaatan, me mma nwɔtwe, mmaa mmiɛnsa, mmarima num. Ei, wayɛ adeɛ. Sɛ biribi saa ba Fa koraa no, mmienu ka ho ntɛmpa na gye, no fa ama mmienu ka ho wɔayi ɛ, me ba na gye ma baabi yɛn dwa a yɛ. wɔntumi nwo bio. Na ɔsɛ kɛntɛmpa no woka. Na me no akwa yi kasa, metie ne nsɛm bebree. Meyɛ ɔbaatan. Me, Wonim no? Me ne ne da ka nna maba abɛhu no yi. Ɛne nnora me metie no radio so. Na me mamma ne asɛm ntoasoɔ amma ne bɛ yi, merebɛhwɛ sɛ mo mo yɛbɛsrɛ mo, momma me berɛ na menhwɛ akoraa no, ɛfiri saa berɛ yi kɔ, na Awurade soro asomdwoeɛ mu a yɛayɛ ɔne me ba no di anyi no. Enti ɛnnɛ no deɛ momma yɛnyɛ. Daabi, mepaakyɛw, me me deɛ Adɛn sɛ, ntia? ah, mpemfoɔ deɛ menim sɛ ɛyɛ pemfoɔ. Yɛyɛ, ɛnyɛ na. Mɛsrɛ wo, sister, menim sɛ wo na wo host program no, mebɛsrɛ wo, na Na ɛnnɛ no. seesei wobɛhwɛ no, wode no kɔɔ fie anaa? Oh, menni problem. Because ne maame ayi ne nsa o. Sɛ ɔ asɛ Sɛ ɔnfa ne ɛno ho. a ɔkasa no ɔse ɔne bɛɛma no da sɔre yɛ ɔda bɛɛma no da mu ɔkɔn no. Ɛnɛ yi nnɛ nyinaa. Ɛno a sɛ ɔkasa a ne program yɛtie o. Ɛnyɛ nnora ɛnyɛ nnora deɛ na ɔka ɔka sɛ ɔnye mo yɛ no ɛna ɔde kɔ daa baabi obi dɛm na seisei ɔdeɛ ɛnyɛ ɔne obiara ne da. Ɔnyi baabi te a mɛtumi agye no atena. Hɛɛ seisei woda he? Me ne maame na ɛte. Wote wo maame fie hɔ? Woase sɛ ɔde wo bɛkɔ wobɛkɔ anaa wobɛtena maame fie? Mɛtena me maame fie. Ayo. Eti me ba abɛsɛ ne deɛ kwan so na Awurade boa no wɔ wo a. Wase fa ate. Yɛabɛ tɛste me ba no ne akwaraa no. Yɛtɛste me ba no a, mmerɛ biara no mpɛ biara na akwaraa no ni. Sɛ ɛyɛ ɔno nso so ɛna ɔne no anyinsɛn so a, mɛgye akwaraa no sɛ me ba aka me ma wo na wahwɛ akwaraa no. Na yɛkɔhwɛ nso na akwadaa yi nso de ntorɔ na ɛto akwaraa no so ɛ. Ahofadua ɛna meka no. Mmara bɛyɛ adwuma. Mmara bɛyɛ adwuma. Me menyɛ bɛtɛɛ saa o. Meda ase. Saa na meteɛ. Saa na ɛyɛ. Menyɛ papa baako koraa na Kristo de me. Sɛ ɔhwɛ me ka saa na m'ani m'ani adi papa me kunu ni me. Nyame na ehu yɛn mmɔbɔ. Menyɛ papa baako koraa. Nti me sɛ Otumfoɔ Nyankopɔn sɛ ɔma deɛ yɛhwehwɛ no mmra mu. Nokorɛ. Deɛ mɛtumi aka ara no. Maame sɛ wa Nyame nhyira wo sɛ nnora a woteeɛ wo na woyɛ baatan no na akora yi asɛm yɛ me ya kyerɛ sɛ mmerɛ nyinsɛn baeɛ no akora no atu fie atumi akɔtena ne namfofoɔ so abosome num a saa berɛ no ɔte ne namfoɔ nyinaa na ɔde nyinsɛn yi da Kwaku Bronsam ba deɛ ɔno nso ɔdi gu so ne maame sɛ ɔyɛ akwadaa bɔne nti wabrɛ because mmerɛ a ɔbɛkaa sɛ Ibrahim ne nada no Ɔma polisifoɔ boo no ara de sɔ kanyina sɔ kɔ akora yi ɔsɛ ɔbɔ ka 50 million abrɛ akora yi anka nokorɛ eti wabrɛ ɔnni n'akyi bio eti obi ɔnyem no na ɔde da bɛrima foforɔ dɛm maame no anhwehwɛ ne ba no akyiri akwan ɛna akɔ wie sei eti woteeɛ no a woana so no wayɛ ade ɔbaatan deɛ Sei ara na ɛsɛ sɛ ɔyɛ. Yɛsɛ nsoma akwadaa bɔɔla so. Ɔkɔfa kuro ba nso a, yɛmma ne nan nte. Na abaayewa yi a ɔsi hɔ yi a ne hwene ayɛ tere yi, ɔno afiri mu fie a, ɔmfɛle adeɛ, ɔka nso a na ɔsere. Mehu bi da. Mehu bi wiase da sɛ yɛsɛ akwadaa bi kraman atafere n'ani ase, ɔmfɛle adeɛ, na ha mu abie, emu yɛ ne dɛ, ɔnte gyaa koraa. Wei no a yɛreka sei no, abaayewa wei nsuro, ɔbɛsan mm. obi ɛfrɛ no ɔbɛsan akɔ. Sista, woanhwɛ yie a wobɛwu o. Mm-hmm. Sɛ woannya akɔtidie kɔtidie mm. baabi a woaduro no, na Nyame ahu mmɔbɔ ahyɛ woafa ate. Yo, wo so no maame na ɛte. Ah, kasa. Na wo kasa sɛ fa ate se ɔbɛda me ba no ma ɛyɛ sɔko fa ate. Mm. Ɛkyɛ a n'adamfo ɛkyɛ a wɔ ha. Mede mba no Momfrɛ no mmra. kasa phone kakra. Momfrɛ Kyan mmra. Ɛɛ deɛ nti a asɛm no wɔ sefo la polisifo nsɛm te si a mo ka akɔ a saa ma stage nda hɔ sisi a ma faate. Ɛkyɛn abɛtra ase. Wo so na wode wo ada wode wo nua ɛmaa no Na mpra ɛmaa faate no. ne twam na mmarima nan frɛ no kɔ wura dan bi mu. But according to mmarima no nso wɔn nye faate a na da na wɔn bie pono dwa ne yɛ ɔkɔ ɔka kyerɛ maame sɛ boys four no no wada. Ɛma sofo la fo bɛkye nkwadaa no four no kɔ sofo la police station. Eti nkwadaa no su a na ɔmo su no yɛ wɔn ɛyɛ polisini bi yɛ ɔsa sɛ nkwadaa no ada mpa nka ɔmo nsu saa su wei eti ka nokorɛ. Na adɛn na wote woyɛ sei. Ɛma apolisifoɔ no bɔ nkwadaa no ti bɔ a ɛbɔ wɔn no nkwadaa no su sɛ ɔmo ne wɔn nyɛɛ hwee eti polisifoɔ na ɛde latric ɛsɔɔko wɔn na wɔn maame. Ah ɛno deɛ wanka sɛ ne maame o ɔse policefoɔ no boo no asɔɔko no so wanka nokorɛ. Eti ɔmo na ɛde light Ekiki no o sofo la polisi case na oyɛ si yɛ ɛnyɛ mba Ibrahim ntira daabi ɛnyɛ mmeba Ibrahim ntira Ibrahim hɔ na me ba yi no. Mmarima nan ho nti na yɛ la kiki no. Mmarima dan bɛn na asɛ no so nko ɔmo kye wa ɔmo kɔ. Ma daabi me kɔ Ibrahim no na mba yi no. Me ba sɛ bɛ Ibrahim sɛ me twa asan toro no. Ɔse deɛn? Mekɔ Ibrahim hɔ na mebaeɛ no. Ɛna ɛyɛ dɛn? A police a police case no baeɛ Wohunu na nipa a ne se ɛgyerɛ da soro ɛsirɛ da fam a, dwane. Ne se gyerɛ na ebi da fam, dwane. Ei! Wotumi twa ntorɔ nso to ɛma yɛkye nkoraa no kwa wɔ berɛ obiara ne wo nnae. Pakyɛ ɔmo nyɛ four, ɔmo yɛ two. Two, ɔmo ne wo dae? Pakyɛ dae. Nti ɛdeɛn nti na ama wokɔkaa sɛ ɔmo ne wo ada? Ɔmo gye 50 million maa maame. Case da sɛ wei sisi Mpakyɛ ɔmo angye 50 ɔmo an mpakyɛ ɔmo angye 50 million mpakyɛ mfɛ mma mbusa no ɔmo angye. Faati, na deɛn nti na akɔtwa ntorɔ to wɔn so sɛ wo ne wɔn ada? Ɛnneɛ na Ibrahim ka sɛ ɔne wo nnaeɛ a, ɛyɛ nokorɛ because woatumi de bi adi obi pɛn. Ma mpakyɛ dabi o saa mekɔ Ibrahim hɔ na saa case no baeɛ na meka metwaa saa ntorɔ no. Hɛ, wo fie hɔ na ɔbaeɛ a wo nso wo bra, wo bra na yɛfrɛ no Kɔbii no. Hɛ, nyɛ wo na yɛfrɛ wo Ɛkyan no. Wo bra no, ne din de sɛn? Owura. Ɛna wo sɛ yɛfrɛ no Kɔbii. Hɛ, ɛna ɛno a wo sɛ yɛfrɛ no Kɔbii. Ei! Ɔse wo nua no so no ne daabi o, woyɛ aware? Mpakyɛw ɔno deɛ na mennim, mekɔɔ sukuu. Eti wonim sɛ na ne mpra ne wo nua no? Mpakyɛw daabi. Na asɛm yi baa owura no wate? Mpakyɛw daabi. W'adamfo yi wo ne ne nanam sɛn na ɛteɛ, nneɛma teɛ, kyerɛ mu kakra. Mpakyɛw na ɔyɛ m'adamfo, na mekɔ ne fie. Bɔ maame so. Ada a mɛkɔ ne fie biara na ɔwɔ hɔnom. Sɛ saa didie no mekɔɔ ne fie na ɔnni hɔ, ɔmaame se wahwe mu, ɛbɛɛ yi no ɔnhu no, na me nso koraa menhu no. Nti na ɔne ɔmaame yɛ adwuma na ɔmaa ɔnni hɔ nti na me na meboaboa ɔmaame nkakrankra. Ahaa, nti sɛsɛ ɛbɛɛ yi deɛ mensi hɔ bio. Ɛna nnɛ ɔse nti adeɛ a n'asɛm bi abɛdi ha se Nti efie bɛgya no. Pakyɛw. Ah, ɛnneɛ ɛsei woayɛ kumaa o. Ɛnna mmarima no a wɔne no nyem no, ɔse wo nua no nso ka ho bi. Pakyɛw no deɛ mennim ho Wonnim ho hwee. hwee. Wo nua no ɔyɛ deɛ adwuma? Pakyɛw ɔyɛ mɛdze adwuma ni. W'adamfo yi, wo ne. Ɔnyɛ me nua deɛ asɛ ɔte fie hɔ bi na mete hɔ. Me deɛ me fie hɔ deɛ memfiri hɔ. Ahaa, nti mo ne nna te fie kwa. Pakyɛw. Awuraa yi ka nokorɛ, wo ne w'adamfo no no, ne suban te sɛn? Ne suban de mpakyɛw ɛnyɛ deɛ. Nyɛ deɛ nyɛ Ɔpɛ mmɛɛmasɛm. Mmɛɛmasɛm deɛ ɔbɛhu wei na wo ne no rekɔ baabi koraa na ɔhu wei koraa na ɔne no agyae nkɔmmɔ na wɔn redidi aberɛ a ɔmaame asoma no no nti me me deɛ sesei menkɔ Na ne nea hɔ ɔne bio. nenam yi sɛ ɔsɛ ɔde wo bɛto aduro mu o. Mm, ebia ne sɛ ɔde m'aba wei. Ɛkyɛ a ɔbɛpɛ mpena ma wo anaa? Me deɛ me mempɛ boy o. Wokɔ sukuu wogyina sɛn? Afei na mɛkɔ JHS 3. Kɔ in school. Adɛn na ate TV so ɛkyɛ a na atiw mɔtoa mu. Wotiw mɔtoa mu ma ɛkyɛ a. Wote TV so na atiw mɔtoa mu abɔ brezi akɔkɔ wotiw mɔtoa mu tiw mɔtoa mu. Peesi abaya. Peesi abaya fɛfɛ ate adonko. Ɛkyɛ a hwɛ wo ho yie wate. Woyɛ virgin. Mmo ampa. Na abra mpa bɛfiri nsu abɔ odua o. Woyɛ vɛ ɔmɔ odua. Iyo. Anyway, woyɛ virgin wei deɛ nkyia ma o. Magagyia na osi hɔ no. Wɔyɛ pimp. Woanhwɛ wo ho yie a old kala ankasa. Wei demandis. Obɛpɛ bi ama wo. Hwɛ wo ho yie. Yɛse kyerɛ me w'adamfo na mekyerɛ no suban. Wɔn wɔagyae sukuu ɛna wɔresi mu, wɔresi mu, ɛwɔ mu, ɛfi mu, ɛna wagye n'ani soɔ. Eti wɔn ne di agorɔ deɛ a, yɛ very careful. Na ma wo books ehia wo. Na ɔno ayɛ ante, ɛnkyɛ bi ɔbɛtra dɛm. Deɛ ɔpɛ ne ho ano no. Ah. Nti w'asɛm atwa toɔ deɛ woka deɛ ne kɔ aso ano no wɔ so ɔbɛtena ne maame hɔ a ma ne ntena hɔ wonya kakra a fa ma no mesrɛ wo ɛm so ɔntɔɔ ne ho nso hwee ne yɛ mmoa na akora no tɔɔ sɛ tɛm a ne akɔ adi yɛ ne no na afei yɛhunu baabi a akora ne papa no fire na asomdwa aba wae maame ei wate asɛm no a ante ka no wosɔ mu sɛn Mampa hwɛ mate. Dadase. Danase. Mampa hwɛ medase. Pakyɛ nase. Na mɛka kakra afa me ba yi maame ho. Ewiase a yɛwɔ no sɛbe ahokyerɛ wɔ hɔ. Saa. Ɔbaatan na wonim na wohu sɛbe yaw a wafa mu. Ɔba ɔnyɛ koraa no a, wo na ɛsɛ sɛ ɔka aba bata wo ho na wotete akwadaa no yie. Nokwasɛm. Sɛnea akwadaa ka ma sɛ woagyaagyaa akwadaa no saa ɛnyɛ fɛ. Ahokyerɛ wɔ hɔ but wosɔ akwadaa mu yɛ na nkwadaa de ma yɛ nyɛ kɔbu mu akonta o. Yɛwɔ akontabuo wɔ nkwadaa no ho. Ɛsɛ woagyaagyaa akwadaa no saa na nneɛma a ɛnsɛ fata nko ara na wɔnti wɔgu abusua no ho fi. Mɛsrɛ wo maame sɛ woyi wo nsa wɔantu akwadaa no wapa borɔ ho. Ah, ɔbɔ no. Wapa borɔ, ɛborɔ no dɔɔso no do. Ah, nti wasoro. Ɛyɛ saa ma akwadaa no ntumi de wo ntena ase deɛ ehia no ntumi nka nkyerɛ wo. Ɛnɛ mekasa kyerɛ Maame na awɛ mmaatafoɔ na asɛ ɔno nso yɛ sɛ akwadaa. wawo wo ba na wo ba Afɔstrati. ɛnyɛ fɛ. Wo maame wɔ how many years Fati? 31. Ah. Eti Fati kura ɔyɛ me nana. Ne maame ni sua na wa frustrate. Ɛsrɛ maame no ɔɔ asɛ ɔde yaw a ɔwɔ mu ne ahokyerɛ na ɔde Ɔde agu akwadaa akwadaa no so. so. Nti ma akwadaa no nka fie. Mɛsrɛ no ɔmo ato ntwa nnɛ. Akwadaa no mafrɛ no aka me ma ho. Yɛsrɛ Otumfo Nyankopɔn sɛ ɔnsoɛ akwadaa no asomdwoeɛ mu na anigyeɛ nwie pɛyɛ. Ɛso ka Fati hwɛ ne ho yie akɔ ɛka ma wo. Papa bi. Fati. Na sukuu no na wonim adeɛ? Wonim adeɛ? JHS wowɔ JHS? Wonya nwiei? Ka mo na mokɔ twerɛ yi. Nti woantwerɛ bi? Oh, baa na woyɛ ade? Na wodi sɛn? Oh! Nti wo wie a bɛkɔ? Ate wo boaboa wo wie a nkɔ. Wobɛkɔ. Wobɛkɔ. Nti wo wie a memfa wo nkɔ. Why? Na wokɔ JHS sɛn? Form 2. Aw. Nyɛ hwee. Wo deɛ wo wie a why? Ne ahwɛ yɛaboa ama wokɔ. Wate? Wo deɛ wo wie SS no koraa na wantoa so a na abɛpɛ biribi foforɔ ayɛ a ɛbɛboa. Wate? Mma no nhaw. Nyame deɛ n'akwan dɔɔso. Mistake aba but yɛ w'adwene sɛ saa mistake wei no wobɛsua biribi wɔ mu. Wote aseɛ na me ne wo ka no? Na w'ase no woabobɔ kookoo bɔtɔ ara de awura mu asi tokuro no aka wo nan ano ato mu. Wate? Na wotu woyɛ obi aduane so nam. So wate? Yo. Ti wo nuanom yɛyɛ wɔn awure ɛnyɛ ɔfɛ. Ɛyɛ na ɛnyɛ ɔfɛ. Yo sister, yɛbɛgya mo kwan tifati na menka ho wate. Yɛde mpaebɔ bɛtaa w'akyi na wasoɛ wo bɔkɔɔ. Wowia ne akɔ adi ani no. Ɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyame bɛhu wo mmɔbɔ. Why? Nyɛ wo nkoaa na ebi ato wo, ɛyɛ mistake but mistake ba a yɛsua adeɛ na yɛ yɛ move on why? Awurade nkaa ho. Ansɛ waa yɛda ase o nti yɛde mpaebɔ bɛtaa mo akyi why? Yoo wɔteɛ ae ae na wayɛ Nyame nhyira wo Ansɛ waa nokwasɛm nokwasɛm ɛno ara na wobɛtwa Nyame nhyira wo. Yɛda ase yɛda ase paa. Ati bye bye o. Ebi kura na obi obi wɔ aburokyire wo wia no abɛwa. Yɛtu fugufugu. Yɛsɛ ɔhɔhoɔ bi aba ɛyi mo yɛnhwɛ ne tɛw na yɛntoa momfa second case no mbrɛ. Difoɔ, deɛ maame abɛyɛ yi. Ae, Malady nokwasɛm, Nyankopɔn nhyira wo wɔ afutuo a wode ma wo mma ne wo nanaanom. Ɔma no afutuo bebree na maame no nso ɔyɛ adeɛ. Ɛɛ, ɔsɔfo maame wayɛ adeɛ. Ɔbɔ ne ho mmɔden sɛ ɔteeɛ no ɔde ayamhyehyeɛ ɛde ammirika aba sɛ ɔba abɛhwɛ deɛ asie. Yɛwie a, yɛwie na sɛ ɛnyɛ ne ba a, Tiawa. Kama. Wɔde no afa mmara kwaa so. Na sɛdeɛ maame no teɛ deɛ nka boy no ba a nka ɔbɛhwɛ no paa. Kɔbɛbu no. Mepa kyɛ sɛ sɛdeɛ mm. maame sɛ ɛɛ eh, Ibrahim maame sɛ ɛyɛ eh, ne ba deɛ akɔbɛhwɛ no ka ne nanaa mm. but yɛ bɔ mpa yɛ sɛ ɛnyɛ Ibrahim ba mm. because maame no yɛ nipa apa ma ne ne kura sɛm. Yo fɛsi. Yi mpa yɛ. Fɛsi. Abrampa. Wale di nkran deɛ nfa kakra nso so ansa ma ba ha na. Nkran deɛ no. Ɛɛ. Ah. Akora no deɛ nsɛ. Sɛ deɛ asɛm a to ɛtɛm ɛtɛm ala to la se nwie. Ɔkyena no maame na ama ɛna ɔpɛ ne bi ne bi ntɛtɛrɛta. Ne ɔforo dua. Aforo dua akɔ ne na ahwe wa blast. Maame di me da ase. Maame di ɛɛ maame sɛ wayɛ nyame so adwuma. Ah wayɛ ade papa. Ɔnsɛ ewiase adeɛ bi a bɛyɛ bi ɛda w'anim o. Mesi fam seesei na mehuu no sɛ ɔyɛ me kurom ni, mennim sɛ mewɔ faase na medrɛ no saa no. Wɔn firi Kyekyerɛ? Ae. Ah, ɛneɛ. Mennim da nti wɔforo so ano sɛ, ei, na ha na wonam sɛ ano sɛ woto adubɔne a ebi ka w'ano o. Enti ɛyɛ sɛ waba. Nokwasɛm. Na deɛ ɛwɔ hɔ biara no wabɛka no bɔkɔɔ. Sei ara na abaatan nyinaa te ama no di. Anka adwuma a ɛyɛ nka ɛyɛ mmerɛ. Nokorɛ. Efisɛ akwadaa no yɛse ɔnkɔ bɔɔla so, wakɔ ama aboaten aka no a, yɛnhwɛ mma no nwu. Ama wabɔ dam. Yoo, yɛdidi ne mu abɔ agya naa so. Yɛdidi ne mu abɔ agya naa so. Case ɛwɔ yi. Number 2. Kwaku Bano. Efie Kwadu. Ɛtimatim. Ɛde bi nso. Wɔn a ne yɛbɔ ne koradu. Alhaji. Wɔn nso wɔ atimatim. Kwaa! Ɔda nyina mfie. Bra, wayɛ stiff dodo. Deɛ nko. Asɛ gogo ho. Asɛ wayɛ stiff asɛ akyekyere waba akonnwa mu. Asɛ akyekyere waba akonnwa no mu. Gogo ho kakra. Why? Biribiara nni hɔ. Ma biribiara nyɛ bɔkɔɔ. Obi ɛnyɛ ɔhwee. Na asɛ tension yafa wo. Why? Ɛte sɛn? Aa no amoa no so. Why? Yo. Woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible, Quran, Abibifoɔ kosua kasa, prɛko, Schnapp, odua ne cross. Wopɛ deɛn? Na me deɛ menkɔ asɔre. Nti wopɛ Schnapp? Biaa. Abrampa! Nana bra. Bedi, bedi, bedi n'anim na ɔne nananom ni nkɔmmɔ. Ee, ɛdi no. Oh, di n'anim na ɛno nso ɛno deɛ bɛyɛ ɛno nso yɛbɔ ho toto sansa. Ɛyɛ me pagya kɔ soro. Pagya wo nneɛma no. Ɛyɛ me no ado din ahyɛ hɔ. Ɛyɛ me kwaku ba no. Mekura snap. Mehyina snap. Mekura bodua. Mekura bodua. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Nti nananom mmoa me. Nananom mmoa me. Ɔbaa pa. Wokɔ asɔre nti wo nso wokura nananom ayo wo kun ni ah ni Ananias ne ne yere Safira yo Meka no aka adi ne ti wate. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me na fie kwan do. Mekura snap. Mekura snap. Mekura kasaprɛko. Mekura kasaprɛko. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo, ntorɔ Menni kakra. torɔ. Menni torɔ. Nananom mmoa me. Nananom. Ɔda. Hwan na bɛkasa first? Yoo, Kwaku asɛm bɛn a? Maame wei deɛ ɛnyɛ bɔne. Yo. Ɛnyɛ bɔne koraa agya. Ɛna na ɔda do ma. Na wayɛ amoa no so kakra mpakyɛw. Ɛyɛ nansa yi mu o, last month fourth. Last month fourth. Ae. Aha. Ɛna petrol tanker bɛtɔɔ yɛ fie anim. Petrol tanker. Pakyɛw ae. Mm. Ɛna ɛhyee stores ɛwɔ anim hɔ nom ne ɛdan a ɛda mu. Mm. Ɛna yɛfrɛɛ man no sɛ yɛsrɛ no a adaworoma ɔmmɛboa yɛn. Na saa tam no ɛbɛtɔɔ hɔ na ma ɔmo wɔ he? Pakyɛw me na metu na mekɔ bɛdwo baabi ɛna mebɛduruu Kwada nti Yawada no ɛna ɛsiiɛ nti na me ne ɔbaeɛ na ofie ɛna mekaa sɛ merekɔ ayi ase aba nti Ei wɔyi Nyame wɔyi no nko ase a o. ɛna wɔfrɛɛ me sɛ memmra sisiɛ nti na memma asɛm korɔ nti pagya ne hwɛɛ so na ewiem ayɛ kumoo nti yɛbaeɛ no yɛbaeɛ no na ɛsɛ Yɛne wɔn nyinaa ahye ama ɛdan ɛda mu ahye. Obi kaa makɔfa mede ayɛ adwuma ɛno nso ahye. Ei! Eti yɛn deɛ yɛfrɛ kyerɛ Alhaji papa ne sɛ. Papa no a tanka no yɛ ne dea. Ɛyɛ ne dea no. Ɛsɛ sɛ kyɛ deɛ a ɔmpɛ baabi ɛma me ne mmaa yi ɛna. Maame yɛfrɛ no a ɔse menkɔpɛ dan. Yɛkɔpɛ dan ɔka kyerɛ yɛn sɛ sika sɛ manya da o. Na sɛ papa ɔdaworo sese mebaeɛ kɔ mekɔ bɛyɛ. Ɛdan na ahye yi. Biribiara nni. Mewɔ sika koraa sɛ dada mu. Nti mesɛ menni biribi deɛ meyɛ. Nti mesrɛ wo a, sesei mmaa no nso asɛm ayi baeɛ no, wɔn nsi sukuu dan mu da. Nti mesrɛ wo boa me na momfa bi nna. Maame, ɛfiri bɛsi nnɛ, mente ne nka. Mefrɛ no a ɛnnɛ, ɔkyena, ɛnnɛ, ɔkyena, Na Alhaji ɛnnɛ. no ɔwɔ he? Pakyɛ wɔ Ɛmaase hɔ nom ɛna mene no. Na tanka no, na ɔno na ɛba ne hɔ? Pakyɛ ɛyɛ ne dea, ɛne ba ɛna ɛyɛ ne dea. Na ɔno, papa no na ɛdi animu. Enti saa da no no, na wɔde fuel ne, wɔn bɛyi fuel anaa? Pakyɛ, no, Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, deɛ meteɛ ne sɛ, wɔadi kan ayi bi so a nka wɔkɔyi bi wɔ baabi foforɔ, ɛna bɛnya accident wɔ anim hɔ no. Ɛna ɛhwie guu hɔ. Ɛna ɛtɔɔ na ɛkatee fire. Eti enie. Mepa kyɛw dawuro maa. Eti mo fie na gya ne bɛ mu. Mekɔ abɛpie afiri akyire bo sɛ mekɔ metwa hwee tama me bɛpiri mefa wɔ ahyɛn ba se baeɛ no na mayɛ bɛgya bɛgya metwa hwee wɔ anim hɔ sɛ tama mebie bu pono no wura mu no. Na akɔ wura mu yɛ dɛn? Sɛ maa na mehu Ɔbaa yi ne nkwadaa no. Nti na ofiri sɛ ɔmo wɔ hɔ. Nti wodi mogya hyeɛ. Ne bɔ wura mu. Ei! Nti me tama me tama me ba mpie koraa na me papa koraa bi nhyɛ me. Maame, asɛm no sii wo na wowɔ he? Bue w'ano ka. Wo ba ketewa yi. Aha. Ei! Na abɔ bɛyɛ sɛn? Anɔpa. Nti meyɛ aduane wie a mese mededa me ba no ansa me nso mɛdidi a madidi na mafrɛ papa yi. Nti saa mmerɛ deda no mekyea moto hɔ no me nso mekɔ me ne me ba abarimaa 2 years na mpanyinfoɔ no kɔ sukuu. Enti me deɛ saa mekyea moto hɔ mafe mada mete dede no wɔ akyiri ba me biribi si a mempie meyɛ obi a mepɛ dɛm hyɛ. Enti asɛ meyɛ ɛnde me ansɛ me ba no kekam nti me bɔ piti so a na ɛsɛ obi de ne ho gya abɔ awura me dɛm hɔ plɛko pɛ. Ɛna ɔse maame mepɛ nsuo mepɛ nsuo ɛna wawo foforɔ fa aba na mompie na gya atɔ ɔdan nim. Enti metan me ba na menya baabi mfa cause wo gye sɛ wokɔ ne gya ne ɛbɔ ba. Ɛna ɔyɛɛ sɛ twɛn gyina baabi a gya no nya nnuru yɛ na me ɔde ne nsa bonkum ɛpagya me ba abɛɛmaa 2 years no kɔ pie maa me ɛna ɔsaa de ne ho bɛtale ɛkwan no ano baabi a gya no ɛɛba no ɛna ɔsɛ yɛ rad na pie fam aho nka me nso. Ɛyɛ nea nipa korɔ yɛ adeɛ o. Ɛne sɛ meyɛɛ mefa me bɛ bɔ mpo na meyɛɛ wad pie nti mepie na mekɔ gyinaa baabi na ɔsaa pie ɔsɛ kɔ kɔ na baabi a wogyina no kɔ gya no bɛtumi ayɛ dɛn abɔ aba hɔ no. Na mefaa wei bɔ me na mefaa ketewa yi. Etu wode wo bɛyi fa agya no mu. Mepa kyɛw na Biribiara nso anyɛ mo. Biribiara anyɛ yɛ Nyame nti. Nyame nti so woba wafa kasaprɛko Ah, ɛne shenap. Menkɔ asɔre. Mekɔ asɔre. Wei nyinaa mu no wo ne Nyame Nyame ayɛ wo adɔyɛ kɛseɛ nti sei no woadwodwo w'anim nkɔ asɔre na ɛbɛboa wo. Ae. Eti saa berɛ a na ɔboaa mo no ɔwɔ he? Mepa kyɛw wafiri mu. Wɔwui. Ne week no nso wuiɛ. Jesus. Berɛ a na ɔboa mo yiyii mo no. Driver ni no hyee hɔ ara. Ɛne ɔhwɛ ɔno ɔhyehyee o. Ɛɛ na ne ho nyinaa nane. Jesus. Wonhu ataale bi wɔ ne ho. Eti no na ɔyɛ saa no na onim sɛ wapira. Wɔnim na me wɔso ɔbɛpɛ nsuo agu no nti ɔno bɛto sɛ ma wo da dɛm hɔ saa no na wɔntumi nhwɛ sɛ biribi bɛyɛ yɛn so. Ei ei na ɔm sɛ ɔfiri he? Me ampati koraa no mennim baabi a wɔfile nti me koraa me. Na ɛnɛ moyɛ dɛ tee sɛ wawu? Me ɛ mewɔ me maame, me maame abɛfa me sɛ menya baabi na nti me maame nkyɛn na meda. Nti mewɔ hɔ a na m'akumaa frɛ me sɛ mate no nso awu o. Na sɛ mehwɛ sɛ nka ɔbɛnya nkwa no mɛbusa baabi a wɔfiri na makɔda no ase na ɔno nso awu. Nti mate no na ɛbɛyii wo ne wo mma no? Mepa kyɛw. Enti mo ni kyɛ sɛ mo nneɛma nyinaa ahye. Kakra a yɛnyaeɛ nso koraa na me kunu nyaa baabi de kɔguiɛ no, nsuo tɔ nso a na afa ase nti ne nyinaa asɛe. Asɛe. Agya daworo ma maame woman bi wɔ ma kɔdeɛ maa tɛs meda no ase na menhyira no ɔno na agya ɛsɔ me ne me mma yi mu NPP ni ne me organizer maame. ayi no. NPP mu organizer. Ɛna agya me ne maame wɔn ɔboa me ne me mma yi. NPP fo aba no a mo bɛ toɔ no mo nto ma Justin Kodua Frimpong o General Secretary JFK Ɔka asɛm. Ɔno ara na mo nto ma no na Techiman North Brun East Techiman foɔ mo ntie Brun East Brun East NPP foɔ mo ntie obi a odwane kɔ Nkran. Na mo anhu no afei na waba so ɔbɛpere position abɛtu David Yaw Boakye no saa owura no Wɔn nyini ntom. Mo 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 ne n'ase tuo. Pee. David Boakye deɛ anyɛ hwee me ne ne kɔ asɔre ba asere. Ne kɔ asɛm. Ɔbɛboa mo. David Boakye me ne ne kɔ asɔre ba asere. Ɔha so na ɔteɛ. Deɛ wɔdwaneeɛ dii posu Techiman North wie dwane kɔɔeɛ afei na waba so ɔbɛpere secretary no ɛneɛ mo ama asɛm Enti maa tɛs no nso ewu ma organizer. Oh. Ɛwɔ kɔ deɛ. Nti ɔno na wagye mo seesie a. Ɔno na ɔna ɛboa me. Ɛboa me. Ɛma me ne me ma ntaade hyɛɛyɛ. Oh, nyame nhyira no. Na maame abɛdu fie nso ne papa Kwame Alec nyame nhyira wɔn. Wɔn nso ɛma me ne me ma aduane. Na papa no monkɔ ne fie ɛ. Sɛ mo nyinaa mo te area deɛ mo nim ne fie Alhaji no. Maame madam Roma ne fie ne deɛ ne fie ne deɛ me nim ne fie sɛ papa ne fie ni ba ne ba na car ne ne dea no ɛna me nim ne fie. Na mo kɔ hɔ se deɛn. Ɛnso papa ɔsɛ papa na agye asem agyina mu nti yɛfrɛ no so a ɔse me han dan me sei. Oh na adɛn na ɔyɛ saa asɛm sei aba ɛdan han ɛyɛ sɛi ei nnipa nwene ne nua ho kakra o. Da bɛn na etwa to a mo ne papa no kasaeɛ? Patwɛ nnura dua koraa no. Mo frɛ no ɔse dɛn? Mefa mefrɛ no frɛ no frɛ no da efrɛ nnura no nansa no nyinaa mefrɛ no nyinaa no ɔne kasaeɛ ɛnura mefrɛ no mefrɛ no a ɔmfa biom ɔmu a ɔmfa biom kɔpem sɛ akyiri bosom mu Moanya a mafrɛ Alhaji. no afa. Hmm. Kyerɛ sɛ ɔman na hello. Hello. Alhaji salamu alaikum. Alaikum salam. Na wo te sɛe? Yo, Alhaji me patɔ yɛfrɛ me Agye a ɔhene ni o. Meyɛ adwuma wɔ Ahemfie TV Kumase. Aberanteɛ bi ɔsɛ yɛfrɛ no Kwaku Banɔ. Na waba ha sɛ wei deɛ kafra bɛyɛ bosome kakra ni wo ba ɛtanka ɛbɛte hwee wɔn fie anim ma wɔn nneɛma nyinaa hye ma Ɛyɛ me sɛ nnipa bi koraa afiri mu. Na sɛdeɛ adeɛ no akɔyɛ no, baabi a wɔbɛda koraa yɛ asɛm. Wɔdedadedadeda nkurɔfoɔ nkyɛn. Enti moyɛɛ sɛ nka mobɛpɛ dan de ama wɔn. Afei deɛ wɔfrɛ wo a, momfa. Ɛno nso na akɔyɛ haw yi a wɔde abɛdan yɛn sɛ nka gya yɛmmrɛ mu na yɛmmisa sɛ, ɛɛ, kwan bɛn na yɛbɛfa so a yɛn nyinaa yɛbɛboa. Wonim deɛ wɔyɛ madam pacho. Hello. Hello Alhaji mi tie wo. Sɛnsi no na ayi tama asɛm sie no dɔba na wu meeting no na wu ka na hye kɔndɛm ana metwerɛ le ayi insurance ɛno akɔ no mekɔgye police report wɔ ma ayi kodeɛ. Debi deɛ me hu ara sɛ wɔn de letter bi akɔ ma ayifoɔ sɛ ɛɛ wɔn kɔ fɔ lawyer ne deɛ deɛ asɛm asɛm kan wo deɛ wɔ me me yɛ ɔmangasi me fira wɔn ba wɔ hɔ wa na me bɛ kyerɛkyerɛ wa. Dabi Alhaji wo deɛ ɛnkasa kakra tie ɔn sɛ maame yi okura akwadaa ketekete bosome nan baby na wɔn nya baabi nna no sɛbi sɛbi Alhaji sɛ nye biribi akora na asi a na wɔba wɔ hɔ sɛ boa no a ebi a wobɛboa no na asɛm aba saa berɛ no ase afei na mobɛtwɛn insurance deɛ sɛbi ɛhe na ɔnkɔda. Fɛsi no fɛsi no na mema wɔn sika sɛ wɔn nkɔkyɛ na wɔn mfa nkora no nkɔ sukuu na wɔn nya abutere ma me. Pakyɛ woma wɔn sika sɛn? Wo so woma wɔn sika sɛn? Bisa no bisa no onim. Kyerɛ bra woma wɔn sika sɛn? Pakyɛ ɔdaroma ɔba ɔbrɛ store fo 200 million sɛ ɔmo nkyɛ sika ɔmo de store fo ɔsɛ ɔde store fo no sika ɔde ɔmo de ɔde brɛ wɔn to ɔmo brɛ me thousand. Alhaji ɔse thousand pɛ na yɛde maa no o na thousand deɛ yɛde kɔ ha dan. Na sɛ na sɛ nyɛ thousand sɛ me deɛ me ka kyerɛ wɔn sɛ me wɔ 200 million me de maa wɔn sɛ 2000 sɛ wɔn mfa nkɔ kyɛ na ebi anfa nkora no mo kɔ sukuu na me hu dɛ. Dabi, Alhaji, baabi a nipa bɛda ho asɛm na yɛreka o, ɛnyɛ thousand cedis. Ɛna mese mate baabi a mebɛda no sɛ wode mɛkɔ wo hɔ deɛ ɛde kyɛ mebese mɛkyerɛkyerɛ wo sɛ adeɛ no ase. Alhaji tie, boy yi akɔgye obi kaa a ɔde yɛ adwuma, kaa no si fie hɔ ahye. Yɛato yɛ kaa ahye na akɔma no thousand cedis a, ei, ɔde yɛ dɛn? Memema no thousand o. Me me ɔmo sika na mede ma ɔmo sɛ ɔmo nkɔkyɛ. Mema no thousand. Ɛna ɔmo no wɔso storefoɔ no sɛ nyɛ ɔno nko ara eti wɔn kyekyɛ ɛne deɛ onya ɛyɛ thousand na thousand deɛ alagye wo deɛ waatwɛ thousand ɔbaatan a wɔn kura akwadaa bosome ɛnan wɔn nya baabi nna wɔn nya ataadeɛ nhyɛ alagye. Alhaji, wei deɛ wadaworoma. Yɛn nyinaa yɛpɛ sɛ yɛwu a yɛkɔ gyina to fiddles o. Na deɛ yɛyɛ yi deɛ, ɛmmoa yɛn. Eti yɛyɛ ne dɛn? Adaworoma. Alhaji mesrɛ wo yɛtwɛn wo. Yɛtwɛn wo, bɔ mmɔden abra. Na asɛm bi anu a yɛde sekan ɛna twitwa. Ɛyɛ yɛn ano yi ara. Yɛkasa. Sɛ sika no nyinaa nyɛ awura di kora a, seesie yɛmpɛ baabi a wɔn bɛda. Na akyire no biribi wɔ hɔ a yɛaka na wɔn nya baabi nna, wɔn nya adwuma nyɛ, ne kaa ɔde yɛ adwuma na ahye, kaa no na esi hɔ no o. Yeah, kaa no ase. Oh madam mpakyɛ me ba hɔ ɛbɛhɔ ka kaa no si bɛyɛ one year ni ansa na kaa asɛm no sie. Ah. Wode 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 mɛti wode kaa no si asɛe wɔ ansa mi na mɛ. Ah wɔse kaa alhaji ɛnokorɛ ɔse na kaa no asɛe bɛyɛ one year. Nanso sɛ ɔbaeɛ no deɛ wanka kaa sɛ anwe ne sɛ ɛsi hɔ wɔn yia wabɛka te sɛ kaa mono bi akɔgye asi wagya to mu. Mobaa nneɛma no bi wɔ ama motwa wira ngu so. Mo deɛ mopɛ sɛ mo asɛm no yɛ dɛdɛɛdɛ no ne yɛbɛtwitwa wira gu bi so. Alhaji wasere. Nanso Alhaji meboa. Wɔn baa na wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ na wɔn deɛ yɛ dɛdɛɛdɛ. Nti Alhaji mesrɛ wo yɛ mmoa wae. Me yɛn kɔpɛ dan no bi na yɛ mmoa na wɔn nya dan no adeɛ. Yɛn pɛ biribi kakra ma ɔbaa no. Na akyire no yɛkɔtwe insurance ma nson no koraa ɛyɛ. Na sɛ sɛ wɔn nya baabi nna, wɔn nya ataadeɛ nhyɛ, wɔn nya aduane nni. Akwadaa ketekete tua nufu ano. Alhaji emu ɔyɛ akwadaa ne nsu a nyame nyame ɛhwɛ yɛn o. Iyo mate madam meba. Wo wo a manhyia hɔ a. Mepakyɛ wo se. Manhyia hɔ a na wɔ hɔ na manhyia no a. Yɛwɔ adum adum daabi yɛwɔ adum adum producer mo nyina mo nkyerɛ ne direction no mmra na gyae sɛ abigye wo nso awe kyi ngɔpa awe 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 ɛdeɛ nko abusuafoɔ why enti alagye ɛne ɛyɛ twɛn o yo monkyerɛ no moma no direction kwaku monkɔtwɛn yɛn why yo trase o wɔsi kɔntu ma trase odifo wei sɛ kame fɛ na ma mali sɛ na ɔso wɔ amoni din ɛsɔli ɛdi wodi din yɛ dɛ wowɔ yere wowɔ mama ayiwa mmiɛnsa ne kwasɛm trase ne kwasɛm wo yere sɛ kɔkɔɔ ayi a yɛka sɛ ɔwɔ 20 wosɔli ɛdi akyiri wokɔfrɛ hwan trase wo mama ayiwa mmiɛnsa Ɔsɛ use space. Divo. Ɛne yɛmfa wo nsi akonnwa so yi kora yi a wote pɔtɔ mu na ɛne ɛde akonnwa no ma adeɛ a yɛhu deɛ wɔbɛkyerɛ kura yes number three Kwame Tona a dodoɔ no afrɛ no Frenchman ɛhe na wɔfiri baeɛ Atwemayabe waa na wabɔ ne kora du am sɛ waa wɔno nso wɔ Atwemayabe kɔɔ ɔda ina ahemfie. Kwame Tona. Wo din no mabɔ no correct. But obi wa no wae. Wo din yɛba ne sɛn? Yɛfrɛ me Kwame Tona. Kwame Tona. Yo. Kwame ɛte sɛn? Ɛyɛ. Woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible, Koran, abibifo kosua kasa prɛko. Shinap, bodua ne korɔ so pɛ deɛ he? Pacho mepɛ Bible. Kɔ he asɔre? Mekɔ Santiago. Asɔre bi de Santiago. Ɛndeɛ sɛ wo na ɛke wada wo. Oh, a guy name. W'asɔre din de sɛn? Baabi a wokɔ asɔre no din de sɛn? Oh, Santiago na me me nim. Asɔre no din no no? Ne din no. Ɛwɔ fa he? Ɛwɔ Atwemayabe. Yo yo yo. Fa nsa to so Santiago Nyame nsa no ɛmɛboa wo. Bɔ odin ɛyɛ me Kwame Tona. Me Kwame Tona. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible so. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Asɛm a mebɛka yi. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Santiago Nyame. Santiago Nyame. Bɛboa me. Bɛboa me. Ɔda. Kwame, asɛm bɛn na ɛwɔ hɔ? Oh, mmere kakraa ni, ɛna girl bi me ne no twe mpena wɔ Yabe hɔ. Yabe hɔ. Na woyɛ deɛ adwuma? Mason. Okay. Girl no, me ne no atena 4 years. Oh, fine. Maame sɛ wei. Eh, 4 years. Mm, na wo firi he? Me yɛ Anglani, me firi. Volta. Volta okay. Region. Mada akuafo a. Mefɔn yere no. Ɛha yɛ. Ɛɛ me ne ntra 4 years no. Mhm. 4 years akyire no me ne ntam titiɛ. Me hu no bio. Ɔwɔ ba. Hu no na ɔwɔ ba. Dabi ɔni ba. Okay. Akyire no me ne ntam titiɛ no. Ɛna ɛna me hu no bio. Wayɛ akyi ɛna me san hu no bio. Okay. Ɛna ɛna ɔde masa kɔ ne nkyɛn. Ɛna ɔde tu m'anim sɛ. Ɔnyam. Dabi ɔkuta ba. Mo sɛ wawo dada na ɔkuta ba. Ɛna ɔkɔmpleni kyerɛ me sɛ. Ɔkɔ no na ɔnyam. Dabi. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ akwadaa no yɛ me dea. Ɛna me se. Na saa tam wohwɛ akwadaa no a na wanya sɛn? Ɔny ɔ me de one year. Wo ne ne me wonte Twi ni papa nti na mpɛ sɛ meboa wo no. Wo ne ne tenaeɛ no mo ntam tee ɛna ɔkɔeɛ. Ɔkɔeɛ. Nti bɛyɛ one year akyi ɛna wohu no na ɔkura akwadaa. Akura akwadaa. Wosan kɔɔ no hɔ sɛ nka wo ne no bɛtena. Ɛhɛn. Ɛna ɔkɔɛ na okura akɔdaa. Okuta akɔdaa. Aha yɛntie o. Ɛna ɔkyerɛ ɔkyerɛ mi wɔ dan mu sɛ ɔsɛ akɔdaa no mi deɛ. Ɛna mi. Na kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wo ne no gyae na ɔkɔɛ na ɔnyem. Ɛhɛn. Ɛna wakɔ wo. Ɛhɛn. Ah okay. Saa na meka sɛ mi deɛ nyi nsɛm ahwɛ so dade deɛ mentumi nkɔ gyina baabiara. Sɛ ɛyɛ me dea. Me dea. Ɔnyɛ sɛ me me menya ban ama ni. Ɔn ɔn nyansa. Nyinsɛn a wanhwɛ so. Mema nhwɛ nyinsɛn biara so. Ɔmmɛgye sɛ ɛyɛ ne ba. Obi wɔ hɔ a nka ɔbɛka sɛ ɔde nipa ba deɛ. Ka yɛn Akanfoɔ no a, nka ɛbɛka sɛ ɔde nipa ba. Ɔn. Saa ne deɛ ɛwɔ no ɔka yɛ ɔsate kan sɛ da akora no nya wɔn yɛ no ɔsate kan ɛno me me rekɔdo kora ɔwɔ me phone so yɛ ɔka saa na akora nya 3 years na ɔsɛ kyenkyere akora no yɛ ɔba kyenkyen na maame fɛrɛ gu na mmerɛ ɔkɔ no na ɔnim wo number. Me nyina me nso mowɔ mowɔ. Ɛdeɛn nti na wamfrɛ wo sɛ bi a menyem? Me nso mayɛ sɛ afe kokɔ kuro no mu menye na. Wo nso so assembly mu wɔ kuro mu nyinaa mu mi no mu nyinaa sɛ bi mu no mu nyinaa yɛ fine. Obi anim wo. Obi anim me. Wɔn bɛbɔ obi amanneɛ. Na no yɛ mete hɔ ara na ɔfrɛ na ɔfa baako bi small boy bi na ɔde ɔde aba me fie wura no mu. Ɛda bi na mesi yɛ na ɔmo ma baako mi tiri mi nyina tiri mu yɛ. Ɛna ɔse me ne French man ne na ɛwɔ yɛ. Ei. Akora no yɛ me dea. Ɔbaa anaa bɛɛma akora no? Akora no yɛ bɛɛma. Na ahwɛ na ɔsɛ wo. Nkurɔfoɔ sɛ me deɛ. Nkurɔfoɔ sɛ akora no sɛ wo. Okay. Ne busuafoɔ no bi koraa sɛ akora no me deɛ. Yo, ɛyɛ wo deɛ sɛ deɛ na ɛbɛkyiri mu. Ɛno nso so yi nkyɛnkyɛn na ɔde ɔfaba no ka ne ho baeɛ. Yɛka asɛm no no, asɛm no nsisi yie. Asɛm wo da akora no akora nya 3 years na wantumi abrɛ mi na wafa small boy bɛka ho na ɔmo ayɛ abɛka asɛm no once de de ɛnyɛ yie. Saa de mpanyinfoɔ se bosom su kora yɛkorɔ no mprɛnsa. Mprɛnsa. Efo efo obu bɛ o. Obu bɛ papa. Efo obu bɛ. Obi nim obi nim obi tutu kyerɛ. Eda ase. Efo tona. Efo yɛ tona. Obodi ni ma no. Efo kasɛ. Saa de deɛ ɔnsan kɔ abusuafo no hɔ na efura asɛm no foforo. Ne fa yi di ntu bia bɛda no ne fa to yie ɛna ɔsi da sɛ yɛatena ase aka ne deɛ. Kyenkyere akora no yɛ wo ba. Me ba. Sane deɛ ɔsa toa so deɛ kura me bufu sɛ me bufu kura sɛ me de abaa ne sɛ ɔsɛ me mɔ obi amane. Mɛnka nkyerɛ obiara. Menka nkyerɛ obiara. Na wogye akwadaa no hwɛ no. Ah, mabɔ akwadaa no kɔ wiki ka asɛm no kura wie kura no ɔse de de bia mema no fɔtɛ cedi. Hwɛ. Week bia abɛsi 2.8 ma ma no 2.8 sɛ week baako no mabɔ akwadaa no ka 5 million ɛno nkyɛnkyɛn ɛna ɔhwere mu. Na sese woda so ne ne te hɔ. Sese woda so mo asan aka bom. Mo wada wo ne no retwe mpena seesei? Oh, me ne no da so retwe mpena. Ɛna ɔno pɛ sɛ ɔkyɛ sɛ kyenkyen akwadaa no yɛ wo ba. Eti week bi ama no 500 cedis. Dabi, ɛka sɛ week bi 2.8. Week bi ama no 2.8 ɛwɔ akwadaa no nti. Sɛ fɛ de ne ka asɛm no week saa week no 2.8 me de ma no wie no, me sa bɔ ka wɔ week no ma ɛna me me check ka 2.8 no esi 5 million. Ah! Seesei fo wopɛ sɛ yɛyɛ dɛn? O, nti na mede bɛda mo sɛ. Yɛnyɛ dɛn mmoa wo? Mo, mo, monhwehwɛ, mo, mo, me, menni obiara wɔ Asantema mu ha. Nti na mede bɛda mo sɛ monka me ho. Deɛ ɛbɛyɛ ara ne sɛ efo, agyere DNA ba mu, na wowɔ sika, 2400. Ne yɛnyɛ DNA no, sɛ ɛyɛ wo ba deɛ a, sɛ na wagye w'adeɛ na wato ne din na wahwɛ no, ɛnyɛ wo ba a na ɔde n'asɛm kɔ na wanya wa peace. Wo sɛ maame, wo sɛ adwuma mi yɛ, me si, me nhyɛrɛ gye contract bade na me so me yɛ. Ah, nti yɛn na yɛkɔ yɛ DNA no ama. Dabi, ɛnyɛ ɛnyɛ saa, like sɛ ɔno koraa ɛni ni ma deɛ to maame bi wɔ kuro no mu yɛ, sɛ saa ne deɛ ɔno saa koraa ne deɛ ɔnfa 10 million bla. Momfa bi bra ne Nanso mfa bi mmra na monkɔyɛ. Efo seesei deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, ka kyerɛ no sɛ, akwadaa a wonim ho hwee, wɔn yie a wɔde aba deɛ, saa nhyehyɛeɛ na wɔahyehyɛ ama wo no, sɛ ɔka sɛ wobɛtumi a, na woboa. Enti wɔma wo mmerɛ, wopɛ sika no makɔyɛ DNA. Mokɔyɛ DNA no ba na ɛyɛ wo ba a, ɛka no a wabɔ dedaada no nyinaa bɛyɛ adwuma no watua. Na seesei no deɛ, ma ɔmmɛha wo. Momfrɛ girl no ma yɛn. Momfrɛ no ma yɛne nka biribi nkyerɛ no ma nsɛ wakorɔ no. Ɛyɛ too much. Ɛyɛ too much. Wo nso busuafie na busuafie na wote mu wo wo sɛ wo ne busuafo biara hɔ. IBJ momfrɛ no ma yɛn. Wo wo ahen. Yo. Mama. Eh, maame sɛ wae. Efo no sɛbi ɔyɛ ɔhɔhoɔ a ɔyɛ nipa o, ɔyɛ Ghanani. Enti ɔntumi mɛtena yabe hɔ na womfa w'Asantesɛm mmɛha no. Ɛma ɛte sɛ asɛ ɔne obiara nti no wobɛbu agu no so. Wɔsɛ ɔne wo na ɛte. Wahwim, wayi a, wo ba a wode ba ba sɛ wo ba a, ɛna ɔsi ei, ɛba a mammɔ ho ka deɛ, mɛyɛ dɛn na magye? Ɛno koraa na ɛyɛ kasa. Woahyehyɛ mmara ama no sɛ naawɔtwe.